no wodo wa kire de opa wi abo die no ane se wo kwa no akokɔgye bia boagu mu na se no abo no na krewa enkoda no bia boa bie wa adwimpanimpanimfo ne nkoda nyina Vitameka ne na wo kwa monum bie ama aboamo Otec FM 9 lessons and carols dumadie no nso akakuma bi na nya beduru nyankropon ya doma da dwode di enimu ya opanima abosumi de to so aduonu mienu ena yede eba wa kwama no pa no nkono kan ni afirase a enya fadiagoro wo fie hanom Reverend Father Mary James Opokuware wono na ebetina mu ama ya kenkan twere no toto dwom saa bobom paye na enioma nyina konkan di Graft Memorial Methodist Church Junior Choir waso wanse wonom na ebegina mu ama nyom to dwumadie no so akoso pa ya nyasem ketwa dwumadie be wanfa ho anhyem bia wa ha ho firi se yenko na wiye no na enema pi enema papi na yafa ede afiri mu ne santi enyuma kwa hudo bebere na abeso ya sene de se dwumadie no ebre wo Jerinas Heba se yenkan tro se o de Jerinas Heba mixture no abadwaman so sanso ena Jerinas Calic mixture ena ne Vico mixture ni nyina nso ewa dwaman so bebo pa 0241814677 Olus Kitchen se brabedi aduane pa aduane a wudi ede akọ mu na investment enti invest ye na dachen fa so aba so ede ama Olus Kitchen 0244701675 Rock the Ken phone accessories and Bluetooth machines ahodo wo mo se braso ho no mo ade bia e fa phone ho ya wo hwe ni mu nsa wo nsa be kan de djuma ne de Rock the Ken e na ye kwa bo akremo ban so kore mampon station ho no mo ahoma ne 0244585336 Sarakoba boutique se bra na afahye bremu enioma ahodo de be siesie ho amo ho siesie awie mu die se ye mpabo papa watch papa ne ntade pa no aso ho no na ye nyina ye kro so aminrom hotel ho no mo ben Panacea pharmacy no 0244797215 Inshiraba drilling say enei oji asase de din kan hia pan ye se obetunsuo nsuo ho nsama bibi ho e wo manimu ntunsa ka asase penu ahwe ne mu se obetumi atu ensuo odium crossing e na wonom so butu a wodi djuma ahoma na 0244496632 abusuafo Ghana Traditional Caterers Association womo etonsa dia frau say enei womo daura na wo twene ne o manyina kwankan da mo ntu pesto bi atena ma didjuma wo mabro santenten na nizu ni die nimhwe wo kejeti ahonom na no mabeto kese 0244222732 Mama Esther se enkancho se Ellis Plaza no dwumadie be na wudi ahwe ne mu pe conference centers ahodo ene ne o ma ahodo bi ehia na odi sa dwumadie no e na so ye honom ne ye bekro 0244432587 na nyankropon ya adomo a ye de 9 lessons and carols ne be na wie ye adwada pe ne wukuada so na Otec FM Brunya Fest 2025 na eno nso to aso a enya asem keto akra na no de eyadwom to nko a enti wukuada na 24 December 2025 no anopa no nwotwe ne afirase agina musa ekosi anwumre no nwotwe Otec FM ane de ba wa kwa mu enti mafidie ni na ha na eti ebisa voice there kwa Ghana enafe adumfie CCR Community Music Ministry enuanu mienu yenu mo eka bomu na de sadwumadie no aba wa kwama praman su ha ya ena ye de sadwumadie no eba aboafo no ye absolute in eatery o se brabe de aduane pa aduane bi a wo hwe ne mu so obenya biadie aduane bi a wo hwe ne mu so betim da so ahoho Tafo Estate Junction ana wonom ewo ben Tafo mekom no 0242905518 ana 0205053168 Emusefiansen for penny of agena nchubosi akwa sonsem sokrogen e di amayen na ye nua kwaw enso eti afidie Facebook live so hu ye wo na Otec 1029Fm so jataba da mechinchi fidie ne fruma amayen papilo bo echidom enuanum ye na otien kamdie ne kwa agene bo aten Professor Kokoto na fe abrewaba Kofi Chumesi Asem Beba Dabi afentie ensem no enkyeremu panese sa asamba na afrasam musin kunna asam ne so na se asam nya mai na obu asam no a enye yie ne nsam bi won so e ba enye ne ebua ye kana tiefo atie akyire no a mo am ja toto ahade ye kro mafa mu abasu mu ade asam de bi abada bio na yenkan ukogomua osam kromu mfimfim mantemu abrantie bi nyamfrinhia aduana enum wo ye hyenkani o kire se bo ho akyinye ya bo ho akyinye ana brantie baako adi aboni trim sei po edi asem nie
ni aso yama ne boni sure so anko na mu nkyiremu ahodo mfamera wo de tewa so pa na tie sɛ ye ya bo ho akyinye nti no obi atem dia pa no ankasa ne yonkuti wo dia bo mu ama asɛm wasie asɛm kura sie mu nkyiremu sure de amaye abanti ya dia bo no ye fɛ no David Mensa here to do the friend from any okofo anase eye pepesu o ye driver ni ogoma otamko na abanti wan so a ye fɛ no Michael Boy ono so din ya to do na the friend no e wo ho any action ono so enyin finsie agienu airport na eye driver yi okọ eye asumfie mu ho asumfie ho no e ho omoton application ho no bia na sa driver yi ukaduma ba ya na okọ wi di wo ho na jese odate me halfa na da na okọ ho no koto aso na omudi enkomo efa eye football team bia e wogo mu asam kom efo na omudi mu se eye aso esi football team no nipa na ote ye no nyono no ene ofeso ana ne wawu so team se nia oti team no ono na oguso ofeso we ana eto aso ade egusuo eba nkofo mienu nkam na eye se eya ye ntopa enti koba se eye tiefo no epata nkofo mienu ema eye driver ni a ene wawi ba nan se anko okunisi na onam fono efo na eye atun ekofa aba odipenti abranti kwanti a no ka say abranti eno oso na nanom won siezo eno a police fo a amwo aguna so asuo mo ba ho ebe se abranti tan komba be fana kono so mba na do hu asewura enti ne ko ba ne se eye abranti ne maame asone maame ene abusuafo ni bi ana police fo fa omo a odom ko se ameka say de eye ne wawu de owo aguna so adu mogwa police fo asasi amoye ni wo no nwishomu enti we ni awe ko ma eti wo goma osam ebusanfo na se bo ho akyinye akoda wanya mfrinhia dio no dia ba bo ni nua panien etrim 45-year-old man ama ono free mu ye toansam ne so na atiefo bekaya bosuma yomu ya ne den to so nwotwe no ana de beto manim se opanyini bia wanya mfrinhia no aduosia ye friend no Desire Caesar na dodo na abɔ ne mrane se the Mosia war command panyin dia to ne ho so se prostate cancer yade no kwae kosoro tete mema dodo na wo man Ghana yimu enti obenante dia free paga akonkran ni nyina ne se wo de bodahuro alpha prostate yade no ho na wo free dwumadie na se kama ya yanti boni bia na manebo no kire mu se woduru bono manso ti obodom na ja se bono famu no wono ankasa ne kaase edi na chini ba ko a polisi ni na timu ka na kwa akọbọ papa na hwe hono mo ama se ebire ani ayenyan pa nti dwumadie no watwe asensan kakra na koba ni se yeyi besima kapia kubi papilo wone maame a wono na ye managers Emma Mosia the Walkerman Priscilla Ajiman wone na abonkomo yentie ekwane efa so kofa nkwanhia yi ede ba ye ne sene papa no ne ho tie mprimprim bono man so a o headed towards to abodom na incident ni see pachai police car na Emma escort no eno ana bono de kwa ye ne say you drew bono man so ho no ye je ya home kakra o ma ya you drew baby a oje na home enti ye je ya home obono man so spend be wa na e wo ho no mo enti ye je ya oje na home sa na bi obe na emi ane na ne kakra na bi asobe didi ana obe no mu nsu ana wanom enti ye see so aye ko no that 10 minutes time ena omo ye take offer omo Emma report ebia after that 1 hour na se onjina ya omo no so mutimi ma report ijina so omo report make omo report to the omo panifo me so that time no na me so me guys now omo di kan no akọ twen o baby a omo be take live video na me dey meet police car ni mu me so me make some reports bi enti me hu ya ne say pan na bonu nti I was that I be to the enim kakra I was like ka bono nti me rush ya na commander na the team enim no police penin no so team enim ni see form nti we see form no na say can't I shouted say yeah ka na bono na say other form ho no mo kind of fine na so kakra
lucky ne say sometimes no to make a sunshine chili because I say I be ohana ne na ho hihye no. Enti but lucky for us no that very moment there. No on chili so chili dia in Kenya Asem Beba fan and nice okra. Because ni shoe no a channel no dey ni jogging no ete. Ni socks a channel te e ma ne kan night. I believe say negligence. Most of the time it's more ahead because I remember say before Omokra no escort edi kama no guy ne waka man kasa say yeah sometimes I know back when mododo because I know drivers need you especially ahomache no no ma brebre into no most of the time omra kwan ho omra pavement and I say in between the pavement and the road because I know drivers need ho monya papa into I think say waka man so take that of us advice no ama this time no kwa na car ne born no one am pavement no one am kwan mu e born enti ase enhyede nim na gabo no so a it lead to no it came at a shock because na your man no me I mean time I ben car waka man no sa car ne born no na person me take video or picture ba me hwehwe me phone hwehwe ya me hunu. It's not a didn't waka man tina car mu me hwehwe me phone na me hunu to say yes Africa mono na me ho phone no. Now we were thinking say obetimi asan yakọ. Initially no in fact media persons omo frame me na na dem catch omo and say yeah normal screening. They do on the screening because na meaning so obetimi akọ. All going na they realize say no. Waka man no ntimi nante. Yes, I had no choice but to tell the truth. Abusiafo Asem over Otec 1029 your Facebook page on my be papa no our nam kwan 60 years na energy our dey kono enya asem keto akra na ne managers Priscilla Ajeman ono na Besma Kapia Kubi Papilo ene ne boss ankomo yi ye to asem so na maame bia ndie ne charity ochre no dey ansede to IGP animu ochre say oko Asante mantem ha Central Police Station aposifo bi aye ne ba aya kaetka de asa abo na po aka ho o se an fine case for my omade ne bio na ma mi kire mu se omo de asem eto ne ba so a no mo kire se ne ba ni Festus ochre omo susu se abemu ano ene kane oba no ne tene former girlfriend aye ne ma bi eti amra o chema abema ne eti a girlfriend no na se o susu se girl no ni pictures ni ade bi ni kwan se commenting so abema no afa ade commenting so ache se wodi peso bu ge no na post for kwachi akwada no na according to akroche se post for chi no bu no central ho o so mo bon se de wakọ wi ade o mo wiye na mo je ne phone do baby no so ofrefie no bo mpenfo amanye se de yakosie ni o se post for no ka kire no se so amfa 2000 Ghana cedis ma mo fa phone man mfrefie be se 20 million titisika no ne wanya kontifo no de o ma amfa ba mutisi de so bon se krofo ye no mugya ne se wi na eno akiri no kire se nyame ya adom ma me hwe ne kira kwan abehu no na no kra no o mo bu no central no mugya no ko so for like police station no ho no ko kan asem no na o kire se ho na mo ko kan asem no so kra no abusua akoya sika asem uni sika untimi kan asem no ha dwen panti maame no de asede bia to IGP anim na sample de be ko maame na asem so no victim wan kasa ekasa kire ni nsemu a okọ position wo de siye mumientie bi o hona me ex-girlfriend FM say waba kumase ebe yes some interview bank bi but owi a onya ba bi ndenti anka me pay you malenda nti owi no e na ofre me say wo wi nti no me bra na anka me peke no nti o chere me say ogina SG bank nti me ko akọ peke no only for me to get there and 3 men ebe so mu on buy no mu share uniform say mo policemen dem busa ni say officer na ade na o arrest me e ho na me ko chi abo me ko chi am me nsu kwa bi mi nti man ka se bi e na mo twen me na mo de me ko ra Central Police Station e do Central Police Station obi an busa me hwe obi an throw me statement eno an so matam se kan ene mba bi na mo de bobo mechi nti no ho na police ni bako e ba na me say officer mbacho meet my friend my family say ache me o si there bi se menya 20,000 cedis amana
obe mama ye call no se me nya dia e de on be keep me ho nti that day in there obi ambusa me hwe eno an se o me dis kan e bo machi ni emba kese bi ho me de bu machi na on bobo masum nti no ho na officer ba ko bae eno se me bi me phone no satan no mo bo me o mu guso mo bo me nti me suru na me bi e phone no ma no me bi e phone no ma no and I go through the gallery. Okay, no say me some be me Snapchat. Me be me Snapchat, and I'll call me hidden videos. It's on casa mami tia. I say lady be say they want naked pictures. Me dey ba out. Almost share so naked pictures via any so. But now me other videos also me girlfriend and I by her consent. It's for say me e my man girl and number. I'm on one nepe e chat girl no e busa no. Asem there wa me kan kire me biem nti first day there obia am mantra statement and I say omobo me that was Central Police Station Kumasi omobo we no ade say na we me ko share cells e was sofa line nti ade a chin no e na omo say me free sofa line police station e dem be ba Central Police Station e Kumasi nti me tete ho e na me say me mother aba oba e no asana omo mama akọ show me statement omedi me call CID room CID oba na o show me statement no ogusini me kasa na police ni ba ko be gina mechi abrantie no di nsem no wie ye ana ma me di atodwa se oko be ni ba no kra no omu ka so ontua 5500 Ghana cedis 55 million ana aposifo omu je no from roadside to office yentie ma me no ebani yobi a dako yankasa kwa kasa be no prensa enti bano no nyimbre no manti me banka me hwefre ya me phone asase akọ nso na obi amfa afa bo be no nso ho no no fe de bani phone adum kura enti me hwehwa akwala na me hu afa na me hu meti me yahwe enye nansi da bi se de akọ de ase bibi nkoyi enti anadwo na ahomache no na me kofa akoma sika na me koye nti me koye no na me ko chinchin me ko baby a wote oni ho no mu ebisa obi a say obi de 2 days me hu akwala no nti one lady na me bisa no na me friend no okoja me sanse ono ni bebu me me baniti na okoja me nti ekoye ya hu no nti de bi na me ko police station na me ko report na me ko Central Police Station say how so me kwa hwehwe me ban koya me baiti kanta enti me ko hu na akwa ne kan de asi kire me no na ye ko se me ko pe ka me pre be man sa ada no ama kwan omo se abiasa enti me nkofie anapa membra dan no so me bedu kra no ka mon kan je mpo se bia mo bedi me sika sei na me mo obo me ho manka anapa no so ye betana ho ma ne ko bobo ye friend sei be 12 mu ho no ansa na mo ka cha me say mo ma plan mo ma kwa ni be dia age say maji 50,000 a compensate girl no ansa na mo wie so mo saje police be friend say de me sign be amana no so maji te da no omo je me 55 million Canada no ma afei ma ya ha me for mami chesa posifo abona po pa de sie no e be gina Asem Beba kase de ba na wiye ye nsam for penny fa jona ntwo sia papilo afei jataba ne eni akwa no mbo echi do me de kase brem din kwa me je ne buatin kokoto na afei brewa ba Kofi Twumasi yes also na Asem Beba Dabi Krobea na Asante ne dom o matoa so apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixano, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and a secra. And yes, I dear doctor. For 0542 7
778572 and 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawa in Fidu Nunca or pharmacists and her bashop. FDA Aje Jodin Kratoyatu. Otec 1029Fm. Mashisha watch. Sir, perfect series books here. Oh, my Mikoto be mamma mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ perfect series. At 2 months, dear. Jai. No, dear, nim D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books BAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina. A free basic 1, equals basic 6, English, a free basic 1, equals junior high school, near Banner combined soa, or Nina English, nom, and maths, nom, me say, books be anywhere, perfect series, any B, Nagias, and Naka, and so I'm approver, into a batter pian kotobi maneba. And that's already so could be crab to me. I could chew Akoton. How many students? Now, and look at the what table one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the Master Kuswa, a here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom by beer, your tonto books beer for 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. To 2 malaria and asekra. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je do ready pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nina. A painful about or more manufo. And kwada woni fie du mienu ka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDA Aje Jodin Kratoyatu. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me ni pedua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendia. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambɔ e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kokuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo ye bema onkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register ana fra 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. When darkness is falling and shadows grow long.
Otec FM 9 lessons and carols. Hooray! Afi Brunyan 9 lessons no be de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine. Na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepepepepepe. Shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso. The Graft Memorial Methodist Church Junior Pa asomase eba behu yanyum. Jumadie Reverend Father Joseph Mary James Opokuware our St. Agnes and Catherine Catholic Church Ofori Kroma Edwada Kwasifia da bia wode awurade nase ebremu ewa Otec FM so ebedi animu na jumadie no yede abremu okuni na waso yasene eye Jerenas Heba wono no de Jerenas Heba Mr. ene Jerenas Vico Mr. abadwaso na buafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa pa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yense afi buranya se ewo gidie ene nkabomu. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani muguhura, ayeye ne na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi Otec nyame ma onyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma no wo mu nyina da papa ma wo ahode ne omo dia eni se ame no kaka no enkwa na odi ama me wo dia asem yen wo so wo dia sene ya metumi atiato obrani ho hwibi pata ya kede na ade ache na ade asobi ebi nso wo muso na ni asemo edini wo mo kwani mukura na etuo ma asekan emu no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na asienka bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia emu brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wo nyinkire ne duma ni tumpon no mo tumpa botre odo ensema ya no mo tika eye futu se mayo ne ya ne ya ne krese wo mu gu eni mase nyesa na omoke o mu ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya na omo papa nka wo mo ho fi sa abre do hwiri kopum bra wo do obi a bekọ wo de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokudu emfanya kopum bra wa obi wo ni mo nyamo adum ni amen amen. Asem Beba Dabi. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can you be a woman for say, name more right? But 2022. And then because of me, so I'm on. You call 19 and bante me by. Ameme katakata ade na kodi nyi tani pakona kako demu hono mo sate saade no sema ni dia kwa kodana mitidedi na ofrosite tintina mekan mitidedi na saade no se saade o hema se sema saade afwa ena menge ni we na masefo no se me masiafo na se masefo no se saade a onye da ahwete ampa na se pa the all show was na M4 ye no so no woda hete no krese obi ni wada now we say that time no 11 am be ko so o no sha say me die
like at all yeah or for swimming or me yes I did na by I said me wa yes I did me say yeah say in a bay na me do for swimming yes I did. Okay, and your force no na hwan na wo fie na wo fie na ata me ma me bo ni ya baba ku pani so so kwese na kama no one newo na misugu mi je festival no start say na bu akwampo mi boma sum ni de ni film de so do be ba be tuma o ti boma sum California no boma sum ni ni bu ko be ni boma sum ke de mi sum no way actually na say mu bana Last time, my Baba told me, no, but I'm certain man can't choose ya. Said, would it some the coast, I can't put them in something in this year. Sanaman can I know, just as I may come under Jumaba Bono, not the name of Guasi. And you are coming since the bottom of the animal aging. Aja, Yamishra, me, the body as on a boy, I see that toss me, you know, a common moon penny for no one better for. They toss me and sa and come at here for no. Some that here for no so as okay. Before Kunya is so I catch me and more move and say. So call Wali Abisa. What Missana so kumwa Asem Beba Dabi. Who call Wali Bisa. Na ye intro, so one Missanya Mia. Nanya Mia Nyan Chero or Bawi and a yo dear. Na say, who shall the two and in no phone and a nim high. Na so dear Chiria. Asem Beba Dabi. Into a mushi so be Kwawalia, or Miss Yankupon. So ni Yankupon, Nasa Busmuna Usumua, so call Awalia, Bisa Busma, Usumuno. No, all Ninja say, or Bana, who call Kawalinu, say, ni say, a yamau, fa, a yamawa, no ajay. Abraham Catcher and Aquan is on coffee here, you're a blano, a ma, niba Isaac, no, or Bompay, na Utun for Yankupon, a children or Bapa, or so Warima Isaac, na Isaac, and Yak. On any time. Good. Timida Radiasi. Yes, you does it. Ernestina. Papa. Do you respect your husband? Me can't draw unto me so. Me kutu me ba or bananim. Ya misale say, man kutu on anim. I already sa bo me sa yam say or me juma mami. So, ante free honomono. Me ba or da. De na mi ri you know. Papa, me can't hard out. Mary, hey, oh, great. Mary, Casa Dium, Udania Panya, Madani will watch you. Udania Panya, Madani will watch you. A homachi let me react or chiapan of another mother training. Oh, inside, Yamisano. A homachu, Apaya missing Machino any. Auntie, Mamma be a Miri, with you, Honu. Anwadi, made in the marker. Say, oye na se me bu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na be tu onim se fred na tunufu na dia oye no onya ya o se me ye concern Ernestina. Papa, do you respect your husband? Me bunu na fe dia dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so antinam na tam so ana wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam waka me brem na esi 3 rooms no Ernestina entano o ka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asa no o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto wanim okoto ye o ma ne tene nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakọ gidi yedi yakọ honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na ma ne beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma ye didi ama me kire no asore na okoye no awo apaaso
ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra enti se me da na bibi eba me ma dwuma bitimi kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopete gu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me safri yam nyina tia pa asofo nyina mu tia me boa me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se me hu bebi a mitimi kire ne se da ya de hu na de me da bibi ba se menya adu a mitimi ya kwaya wo ho ade o ma me bodua wabra o mpene so o mpena wade ne so pachan before say obeda adwo so a wo kokosia no na wonyem na ade kosia wo boa o si nemu ehye wo boa de nom de mu nemu o hye sija so oboa de nemu o hye sija so oboa se kire se wonyem wo boa wa musa o se mu o hye mi donya mi kama ma ne hu no bo musa me hye e na saa kwala na wo ka no kora ono to ne nsansia ne me saa mbaba no ono kwa ne nsani bi ono kwa hu na wo hu do te wo no ono anka so onim se de wo ka sama wo ka no no kura bi enim na to wo ka me ho no ka chen se me nsan mani ska nso ni sika so nko handan ne fiewura no me ko nso de me ko chie fiewura no o fiewura nsi an ye be wo ekulaba o fie ho mo be wo de ekulaba se senti me nim sa no so nim sa sa ne fiewura na ka on sa sam na boy no ka kire me nti ba sa no me se wo wanim sa e na ono boy ne nso anim sa ye be wo ekulaba o fie ho ti wo kan sa no so ko ha dan okwamo ti kwamo no kro ma me maniska eso ni sika so e ko ha dan ti me de mi weekends na me ko sa me ko weekends no do so do ba afofra ba e ba fie ho dana me o aba jiska free mu aso ni sika so ko ha dan e wo kwamo ho no san de oba ma ye de ya abrabo mu nyom ba ko iriba kai Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Yele me kere para. Pampango masuya. Otec 1029 FM. Ya bele yana yene bama ya. Krobea nie Bele yana yene bama. Otec FM. Bele yana yene bama kalam. Ile
Okay. And every year, Odumankuma Nyame, Aye and Kawutin. And every year, Odumankuma Nyame, and Asia, and Comfort and Tontum, and Yadema Udin Krono. Out of 40 other share, Yama Yang ha. Yama Yang Kwaba, na Yama Yang Ho, Yeshia. Ahaye, Otec 1029 FM sunye ene ye fiada ene ye bosumi dumioni de tosu dunkono emfimpinu ne aduonu enumu ene ye da so wi ene wie nso ya sehia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba abesom na dwumadie da biara da wa afidie so ye ka de kira dofo atiefo ne ade hye se ye de sua de ebrekro na mu ne ye de kire ye ho nso ade enu nti na wie yi a ye hye nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu ne ye be kire ye ho nso ade e wa afidikasie iso enei yenye hye wa afidie iso yi ya no aka ya hye ne nso se ye live e wo yin social media platforms ne so ewie se oba Facebook o se oba YouTube o hwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM ewie ye stream show no live wada mebru ya join it se wo join a wadwenkyire bi a wo no o de betumu ama yen ye begye akan no kama wo afidikasie iso ne de amamo sa abre kro na mu no o be share ma wuduanu nya de suane ade kire dwumadi ibintie na wonya binso enhwe sa abre kro na mu no na wadwenkyire bi a wo no de atum e wo comment section ho ama yen ye begye akan no kama wo afidikasie iso ne de amamo me de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie enawiei apesemaka nanie enawiei Krobea jata me no asenhia bi wo afidie iso engine room wa ha jataba yeah ene wa hyehye a yede ba no se yemfama etiefo ene wokọ backdoor kwadwomo wono nso ye meba sabre wono nso abademu abiebiem wo biebibia mu am obi anya bronyes edition of Asem Beba Dabi enye bia hwe kwaw ene woni aka nyina nso ta nachi enso wo ho sabre kro na mu no obade achi ame oye bedwani watenase wo bama kasie yeso sa nso na agya kwa ame ono nso ye bedwani wono nso watenase ena wie ye nyina ne aka bom na yede Asem Beba Dabi dwumadie ibeso ene ye woye nuanom a onom wa manhodo so na wonom nso abiebiem na ofa dwumadie ama afoforo nso anya bietie ene United States of America for Columbus Ohio ena Sky FM ewo mo amwo ho nyina no Nyankopon hyira mo onya mo kese no ntutu mu anamon fansie ene United Kingdom mu ye wo Sahara Radio wo ho ye wo Breni Radio wo ho ye wo Amansan FM Abawa Radio ye wo Patmak Radio en ye wo GN Radio onum nyina wo UK man mu onum nso wa bade mu abiemu a dwumadie no etwagu Spain fo Nyankopon hyira mo no onya mo kese Be Love Radio fo onum nso wa bade mu Kings Radio eni ni TV enu de wo Paris France abruchman ni mu eni wo Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM ena wie wo Belgium onum nso abiebiem ya adwumadie ni twagu awie ma bedwafo atena se awa de achi am ya official pa afin kometue ya fese se ne tinkom enko amodin wo mu yeah na umpom te sei Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ordinanso asan afem ye bio ese ya se ne atie di abosumi yenya pamu ni atwa nanan wo mu de aka ni so yesre odomankoma na dom se onfa yentwa yemfiri 2025 mu ni enko 2026 omwaye good eja kwa mi wo ho na mi wo pa boko de adom no dia adwum yen afisia panso afisia na ida sutinkom enkwa dia hodi wo yeah asem no aka no yesi wuni sika utiti sise dwanti
Yankopon mo aye na ontutu ya na mo nso mfansi omwa mema etie ye nyina na bema sebe adwempa woni trim na onni bie no omwa ne mani nya bi oba otie ni dwa odie de wode ne nsa somu no de adwempa woni trim omwa no ema onu nso dwa enkoso ena wiadofo mabedwafo ena wate wonken na enura enumre no menne opanyini bi ekokohyiae na opanyini no ebusa me asem bi me nso me dia no yie bi ema no na kwani amia me fa so a me yi opanyini no ano no me wie ye no na me se ebusa me ho se asem amia me ka ye sabe ase eye de wadwene ho firi titibi ena woka e de akire nipa me hwe hunu se asem no eye badwema ene de oye badwema beti asem yi ode be koni dodom enipa se ye kase wudodom a wanum no ba bia wo se no na chipa kokoka no ehone wudodom enti obi a wonyini ye se ni dodom sin fifi dodom sin se fifi a ya papa ye fradie bi dodom sin osi egu wanum yi de be pie wo dodomu no enchen ho no se pia obi wo ho a na wanyini ena ni dodom sin pie se nipa kro no obre pa papa ni busa me se nana ya Krobea Asante mesi eja ose hwan ene ye wade ma ne ye wo ya munti asemu a papa ni busa me o ose nana ya Krobea Asante mesi nana wo ye papa panyini be ye mfinhia wa ha ne nan nra me ni kodi nkomo e wo kwane a efri Kenya ase e ko faade me shada nkyere baabi kropa apote between Kenya ase and faade e hona sa papa de wo me na kodi nkomoda no no meduru ho bia no a o try say obebusa me bibia e betwe mia me ho aba mia me ho so ti papa ni busa me say akura ya Krobea Asante me se nana o se hwan e na haupa waya wade amana ya oya o kan sa asem no empofiri mu a mia me ho ba mia me ho so anu yi a me de ma me nana ne se de aha me pa eye de me hwe ani mu se beba ntumi aba tie de me kan yi badwema fa kwa adwene mu enyu obi a na aha wo obi aha na wo expectation what you were expecting from that person na eso show mi enhwa de bi nana ya Krobea Asante no akwa akosi abaye ne ho ofe de no o hwe animu e de afiri abaye ne ho ne se obebu no ebewi ase no na nani nso no enti ya abaye no na aha no da bi eye de o hwe animu se ebeba no a ama no eno na aha no jataba yeskani pa sabe eja kwa mi nibi enti eja kwa mi ye fonko ka kire jataba se onua gronya yi a ye bedi idie una wa akwantuo mu wo yire wo Canada sese hunso akodi Canada ho enti ene ye pe Canadian dollars kakra breme na me nso me nsesa na me ne me yire ne me ma ye nso ye mfa ncheke horse up e wo Ghana ha osiyo tio sedru 24th 25th 26 na jataba ntumi ansende ses kana amfa amre eja kwame a eja kwame ne ho betete no ebe ye ne ya na de aye ne ya no enye jataba o de no o hwe ani mu se beba no a ama no eno na aha no nanka wo hwe ani mu de afiri ukunu ho se ye mi kunu ye odoye o afi we di anya bi obema me ntoma afi ni twa mu no wa ma hwe entuzi wona me ena afi anu ahia wa ma me hwe entoma kura bo me wa afo to ntoma de ma wo no yire nom
wo ma to bro nyantade na wo de wa ma me hwe me nua bae enye wo kunu no ono na wa heti wo yeah dia heti eye de na wo hwe ni mu se beba na ntumi ama no eno na amiawo aka wa hye wan kona amana ye wo ya and every I want to communicate something to you onim afia no na ahia yi ye ka enipa bebre be expectation is high minia wa abruchire United States of America anya bia no obebrem bibi kakra se saade na ma ensese me ma no amedodo kire se obia wo de owo muntie obia wo de owo entinye nipa no na hawo eye wawo expectation de na wo hwe animu se beba ama no eno na hawo onia susuma wo expectations nya high so obisa one city free obi ho nipa na anya ama wo a de na wo expect ya one city nye nipa no send me one city me metumi de me ame Krobea mete ai me ho ato mobile money so na me de abrew ebeye eye one city na wo hwe animu se me de betu mobile money so Western Union so ana money transfer bia so na me dia fa secheduma se na me dia brew enti eno ama no onuei eye asusuma ne nye wo ya afi obi ni obi be ya aka o wa bra ne maami abra mi nteska ana me nso mete ne maami nche ya wa amra me hwe na wo expectation no ne so pa obra enu asoma siska ana me dia wa amra mi bi na wo send bi de koma no ma expectation no tetenuoma so kire se ye kan se wo sire wo bia de na wa nya bia ma wa susuma ne nye wo ya kire se abrabonu sese na fomo yeah mete ha se me hwe me bosom ya katua na wo sire me 50 Ghana cedi 100 Ghana cedi 500 Ghana cedi na minya 1000 cedis na me de mawa calculate how many days my year adwuma de achew calculate sa ne oma no how that lumba kai how sa na nipa ne nso wo how yeah entinye nipa na hetel de na wo hwe ni mu afiri nipa no ye ska de na wo hwe ni mu afiri nipa no ne ye odo de na wo hwe ni mu afiri nipa no ho no eye nkabomu se sa de no ama nipa ne nye wo hwe na emuma ye de na wo hwe ni mu no edo na ye obibi me kan sa asem we kire wolumai oti hodin no se akra me se nana o se ene ye nkomodie ne ye nto aso bio de wayi anu ya fako metiefo enamte yi arofo de makan badwemma fatu hofo mani wura wutrim na wudi wura wutrim a ommodam saa ne omai se wo hwe ani mu na ama ebitumi de adamo ba ebitumi de brabomu seye ba ebitumi de akwanhia ba ebitumi de yarekese ba ho na me hwe ani mu se na Krobea dome na nasi se na Krobea wo nnome ka se na tia faso kai enei wone na monkwanchan se sabola na Krobea se na wo nnome ka no a wotwie no pan wode akopem wode akomfa no che ye huki ne nan ewo wiem na wo paasa na wote de me ye ma wo wiase nyina de wo de dam yase anie kai watwe se kan watwitio wakohwie asede agu adiem ene wo da ne duafie nipa ne nye wo hwe eye wo expectations eno na aye wo bibie control it ne hunu ba bia wo de besi wo di gina yi a ebebo ho oba de acha me akra Krobea semnie woni kasa yanchia yatiefo nyina ne mo mu nyina afinhia pa akra asem no emudu sa ne tie dia enya na enise yede yere ehye obibia mu that's it fise sa odi obi hire ehye ne mu bebre a obedi hwamo amachi dede kura kan woni numtuo mu o se sa odi wure ehye nipa mu a obemu abresa ekire bi no wayiwa ma ntimfuani ntu nipa so enti memfa wani entu nipa so
na odi wo hwammo ana okoyiw ma ayawya ana se ahyew ne saa ni ntino nipa de enene nante na emom se odi wure nyina be se ni mu se nipa somasi de oyesra abofo obetumi aye de waka bia no obetumi aye ne amehwehwe bia no obetumi aye no emfa nhye wutiri mu saa wodi afa ne se bia no watumi aye bia no wantumi anye ndi ko ba ne se wantumi anye no ahun se enema mienu na odwen no wadwen mu no ba ko ato otimi yanso so a na niema mienu a odwen no wadwen sa abre kro no ano na ba ko nso so ato enti emfa were enhye enipa mu na wa hwe ya enipa ebidi yam hwambo enti ye ne se bia na watumi aye o papa mpo o maame mpo o kunu mpo wo yiri mpo wo nua mpo wo ba mpo kase bia na kofie temasi dan amame bia na bronyai na amanfo abedi e bronya akora won se ye de ne so abam ezi o se ye de se yetirim se bia na amanfo abedi e bronya bi so a na wa amedi e bronya enti sa ama enye nwanwa eba nso so a enye nwanwa akora me da ase me nso me da ase eburu oba ade chia me no eya kwa me nana enie sa be pepe netie mo ni adwuma nana he me bai kumi ho a se me di na ekosuku woni me ntia minim se da achi bo si oba be hwe me na wa me hwe me a eno nso oba ni kumi ho nyina di amma no se be ya obedome na odo na amma nso eno nso da de lumba de bo nwumu o se me yire me hu kumi hu mo nipo kumi hu mo nipo kumi hu mo nipa na nso wiase nipa hu de ma ye se na de o expect na so ya fa amma no that's it nti sa na wiase ne tie eya susufo o yire hye nipa mu o simasi de na obo pa se na me ni titie e na asem to ya ma chichire me wure nya obo na ama are chichire na ama ni ntia nti susufo ni tu nipa so na nipa be tu hwamo na kuma ina me de to die so mo buru me da se ena wiai arofo ni ade hye ya sa hia ene ye ba besom ene ensem wo ho adesua wo ho saa nso ena ade kire enso wo ho update on Krachia enra ye che no wo kronom ya fresh oso obi antimi nche no oso obi antimi nche no ya fresh kronom aposifo maame nkanche CID a case wo ne nsam se maame no ba wo ba ha no enye ne mfom so muntie sebe posini a case beba wo nsam na sa akodi nsantwerofo nsam na eba ho obu befu no wanhwe ya obi beka se wusuro bibi ntia ebeka bibi wom ye mpese ye beka se bibia wom enti posini case eba wo nsam no maame no moma ne report no ne ho de man say wo be sign the paper anyanyambia posisi ID wunim kwan a ye fa so asa paper de ye sign ye e de brem wo krono post station very good eno ye baako enti papa posi mo akoma mrafom na de sese wo yo ne mra ne ye adwuma no emra ne nye o ma di o mu case ko boss o enne ena posi no wo koi ebi koi wo bi kura free magazine say Krach na adi obi body so magazine enti wo se hwe meeting wo Otec na Krobea kan ya namte ena ono nso fa dropping ena ode call kunu post station ne de akoboso enti enne omu nyina e ba so abe no ma beje court date ye ya fresh be court na se court jana on fa ne no ye ku se ya fresh ya wo ton wi wo ton tramo wo tumi chi nipa to table so e chechere ne bono one ne squad otumi bru obi ma na ni ho na ni ankasa nyina da moja papai sebe se court ka kire se de waye ade ti ya wo se ko kronum bosie red park na ko toa de wo ye so a otwitwa amanfo ku be ye ni problem ye ni problem o de no se ko na se court ka ye ni problem na afi ya to aso enti adofo de ebesi bia nso ye bema moaso atibi ewe afidie iso na wie ye won komobo oba ye YouTube ne so a ensam wa ha amanfo abaso ene no eye fiada ene ye bojaye ya mo we hyemadofo happy
Merry Christmas ate mo wihye wo mo nana prempem ehu so aba Facebook ne so osena na ya Krobea Asante na afutu ya wo de amaye ya afutupa nyankopon nya okese Chris Bell Keston ono so wo wade adwuma ka ase ose akra ya Krobea Asante ye na awurade nyankopon ya ase so de enenso asan dom yen ene ye kan ho ewo Facebook ne so ya ye monitor show no ogoromen sanse asedan ka awurade nyankopon se ne ye fiada na Krobea ya se hie ensempa ne pa modenam no na ye ne je ho pa Boatma Joyce boat ene ose akra Krobea ma ha o eyi Alex nie na wi amemi wo Dubai ena me nso mi tieu enche ankoma Boatma wate wone me madi nyina na wonum mfa odwumadi ani agrokora nyankopon nye won kese na wontutu wanamo enso mfansi awa Muhammad nie ena osana Krobea me nso matena ase o metemadwam Asem Beba Dabi mo ye live ewo besia se jamaase nyankopon koso anya mo kese ontutu mu wanamo nsi enu omoamo ewo akwani asa hodo nyina mu daddy's boy osei tutu ena ose Krobea me nso me wa ha metie wo na wudwumadie we dia memfa ni agro kra memfa ni agro nyankopon nya okese wate Mustafa Said nsunie brami abusuakuru afo ene on se akra ya Krobea Asante ya beka wo hu eburu nyankopon nhirawo Margarito GH ene on se good work done na ya Krobea Asante Moro market ha pani behwe Facebook no ye hwewo ye se tie radio no nyankopon nya okese pa wate ene J Max ene on se yes you are indeed the king of motivators nana Krobea wonsemo aya wo kan wo afidie so no ye ni je ho pa o nyankopon nya okese ene oba United States of Seria fo nyina boadem ye tie ena ye sign so ehwew ene minua baabia onso opam wade ababa wei onfa Asem Beba Dabi dwumadi ani agrokra ye fro Patricia Ejewa na dodo na afro Kenya se Hospital Junction ena opam wade ena wie oba Patricia Ejewa yankopon sha wate onya okese se ne da ne da wunsu tie yen na wo hwe yen no yankopon sha afei minua baba konso wo Kenya se bosore ononso de oba ya sister ya ononso pam wade sa Patricia nyonkono no oba ya onso wonfa ye ni agrokra Kenya se bosorefo yankopon hira mu manya duru bosore die na ma menchia miankasa madie nyina bosore konfo dumja konfo na nakwadwobu aten wona wutumi tisika gu kwan so mweburu akra nyankopon hira anya okese wate dumja konfo yebeba na dumja konfo bronya yebeba sabe yebeba mo abompai beba na wasre nkwa husan enso de amaye saa na asofo nyina nso mo ayenimo no yebeba mo so mo bompai de amaye afei imamfo nso ayenimo no mo nyina yebeba na mabompai na mo de amaye yankopon hira mo ate na onye mo kese good awiai me won panyimfo bi ewo manim ha eja akwaba me joso na Krobea oho te say adumara odi de say mirua pacho midinde atasaben ufri sabin akrofro mana pacho na Krobea edawi eba mu hine sese wo wetri ana wo free itri ko Germany sabin akrofro mba mu hine ma yehunu sese ba bi a wakọ akodie waka ho je yejeje abogafo no a yejeje abogafo na ozo yebeje wo wanfa mapa na si ye ba ye de beje no obenu ne ho wo ye no nya net ya na ne yejeje fira bruchire po enka me na me ko ya enka mo be hedai ka de beba ka de enka wo bo wo na ko ya enka be beba eja kwa me na ko ya enka be na ja taba kra de wache Canada crowd nke bi ya keka no o kabi
Kaza so bana on kwa ye gia ye beje no wo say ye gia beje ye gia bluchire for na o ka ho o ye boga indirectly o ye boga ye beje no afiwe ye beje because boga for the end any mood ya nya okra nya be 2000 ye beje say boga for the end o mo nane a ye beje ene kra na so ate so ate kra still enya ba ye beje ka kire o yire ka kire nsi ye beje into ometua ma me pa cha wo free he na ba ja saben Pacho mi free eye aputuoja ehwa na ote hwaramtie one hwan na wahabobo wondin Pacho mi nua panyam di machi efre no Jacob Jenny ene mi nua ba ono nso di machi ayefre no Victoria Anani ena mo wa ha ene wa ha o mu nyina wa aputuoja hwa Dabi dem di machi no wo ade ahojo na obande mini na waputuja papako maame ko papako good eni ejata edie na enawie yi ede woni wunua panyini ni wunua ba abeka yensa wofia ha bo wamane hyase entunsi mfimfini hyase ma yente ase yie de na de monam yo nana Krobea ansa na mekasa no me de asidama woni wabadwafo se mama ya kwenya se yamra sa afidikasi yeso yadase itimi stresse Yehowa onshira mama mo ho ban amen nana Krobea yentra yo woni mi se me papa e friend no okonfo ya jenim mi mama nso ye friend no mama akosu ye foda na mama e free e kontanse wa akese na papa nso free tapamanfo papa no ware emanan eni won wo emanu edunum wow na papa no free mu eye 1964 na wo mfiensia 1964 na wo mfiensia okay na mu peninsu wo mfie edumyenu na do di machira o yetawie no so no hye me yafum no nya ma asase so eti mra me papa no wuye no ese unu aba kura de wanhu ne papa kura okay me papa etofie efri opani bi a no na danfo e fe no opani kwabna bo wate o free kuma wura so me papa na ne yere modo enfutama kase kokofuo ebe nson na nam sabi papa na okommunti no tano no nso ye sika kokko ina sika kokko mi papa obi pa no ye tano konfo tano bosie konfo enti bosie aponsem na ne ye no badin tano no badin okay enti mam papa free mu no abusua no pamo ema na ni na ama omu ko omu krom ene omu ma awusua fa bibia abi papa eye na asase su de me papa ewo faase ene bedi me papa de na me papa nso no de o me papa de fe no bia na me na be ma no se fe no na sabin wona papa de to no enti akoko ba se abusua efa ne mu na afia nso ama ne wo faase no kura odi ade na ngase oba we onye ntomatiri kura no fa nchichiri mu ebe pemne ko pemra me ma me na ani na afia asase so enti doji da de no school kura fo obi ankobi wanhwe obi a enti 1982 ana doji na de no efra me se me mra na on mimne nkofio no koma me edan ba ko eda wo fienum ye dunan adankura dunan it will store da ba ko de mame ti me tira da no mu che kakra be fienum na me de mame sister penina abuya no me papa de ne to ne mame se o metina da no ono su tim no da bia ntokwa busuafo ne no na onyi kakra be 85 to ono so o yare na ofrim edo ofrim no anuanom dwene mo se daabi sa na tia se de ntokwa sa no
yentrem me nso me ho na saa obi yentrem je da no be ma hai enti me papa wo nana bia me papa nua ba no ni nana o ba pani ono sese yes yentra da no dia enye da no ono de be ma hai eti eyesa ma de asemi ekọ emadiko human rights court asem ko duru ho no ikamasem oba no nsoro ekana asem na asem ne se eda no kura na me papa ne toye na ye me papa nua ba no ene toye enso da na mra me papa to da na nua ba no wuda da eti no asem no amaka nti wo mu kan se sa na tie dia ne ye ma ono fa da na ma hai se se ntrem dia eti ba fie na me de fon frɛ abusuapani ko bi se abusuapani Miss Wadia Media, me papa dear media. Now was a senior Miss Wadia, me papa dear dear, and then we call him Namco Musua, Messia Kodu. O catch there, wine, the catcher Abusia Penino, or Papa Busia Penino, Alfonso. Okay. O catch man say, me papa dear media, must say, Miss Wadia Media. Now, some must say, and young papa dear Namco Musua, Messia Kodu. Eti abusia pani nso ka kire oba pani no ama oba pani no ba manhia na nakonadu anim abebe sama se mabo abusia no dua enti enokre eye na nakonadu nso no secretary of frame if you saw the number man or my oba na me no contact to me number of frame say ya be sama me enti memra kasa ne yamo oba no bebe sama me call ye no na numre ana ohwiase wan sori biem tobo na won so wadi nkia ka se o papa de na ye wo de a o se wa de nya wo de a enti se court se wa mfa emfa ma hanya o be kwa hwehwem na hwehwe a wo kwa hwehwem no o be sen kwadu ena se wa no be sama wa yefie. Okay, enti sa numere no obesama awuko fie no eno oye dey ana okohwe ase obidi du hospital doctor say wawu da enti na ka oba se akoba se niam ka no aye dwuma bibi wom maye bibi enti me kona na manim kujina na manim na de wawu no eba ebo me kwa du se o se obekọ Togo akose kwadu akuma busuya ampa me maame nsuwu eni tinya de na ba ha enti ya na bom se hema ebusam se owura asem ya ye de ato so waka sesi yi udi wo fa na so di bem na mse me di bem na o sin kiremu ne se me papa wi ani esusa na ne da wasiye no ya mame ba ko se mentire mu no ya saaje da no enunti na mede yawo me kansa na so no menye ho hwe edna mu kwa agina na nam se dabi ye de eni ani etimu nko na mkonko hwehwem na nam ye ko bosore konfo bi ho na na kwadwobu ate dumja konfo ofa kusuya ekọ so no ohwe kusuya ni din ana o se maka bibi nso menye eno nkire se mabodua eni obi awu a enye duabo na ekunu enti aba na manim no ya de asem no beto o manim enti no abusua ne difo ama na na mo mutua enwa anan a odwa ba ko bia 30 million 50 million enti ko ba ne sa no ana anuanom ye dadwo so dabi sa na ye tie de ye sisisem efri se maji ade no mfinhia adurosia baako ne ma omu ni hwi wom sa na tie de a na Krobea nsumitie mo pa kra mete woni na menim se bia ukọ wanim na mbeduru wanim se ya sa de tie emfia duonum nson ukobi enunti ohun na efe onyini say entino ye de ba manim se momo madaroma
sese no ɛdan no ɛnyɛ baako ne ye papa dai ye gye dai nti ba ha ne anante sia no Edinio 1964 ɛna papa ni free Edinio okay adankra no usie wo mu dodo sey edunan adani dunan ewe hen fie ne we ewo krofrom ha ya krofrom utwa traffic na post office container no o say masala chi bi wo post office container na chi NT9 ene yo papa fie ekwan pa enti ema nane a o papa ware ye ene wo no mo wo emadunum no wo wugina hwan gina ema ni mu no wugina hwan gina ma mi gina ne yira otoso say otoso nan o ye last baby girl ne ba ne ba enu asem kokon odobro ni asemi na yesi ye frankofuo bi team legal wife ofo omzo si nana Krobea da say but this is example I'm setting dear Krana say bibia no madane ne politics sa Edna me mpesa hwe huye me dia mo team legal wife o team hwan fo me ni obi afa me mfo obi aho I believe in oneness and fairness kire say bema ye bema wo kan papa yi ono ne papa wo ware ma do say enan bema de nka wantumi anya bia anya omienu ana omiensa bi wotumi hwebro so a ebi enum nsia ye chairman ya wo kumase ya ye nyina ye follow ni sese wo wonsia chairman wonsia still can't na no asem bia ba ya nim ono ne papa wo 127 na wo ti wa now ya bema na sese ye ka say maybe there ma wo tre me ngubiom o bo a wo honya den wa ye mre kona kope asasufo kubiribi na abobo na emwa wa wo tre wo se me ngubiom me na ba wo wudu ama ba wia mampokua nyankopon fa ne kranzi wo wudu first no na wo ye bema na tumi ne wo yiri wudu a wo yiri abusua koma ne badudwan tina mema no na ye gina ye ho so ne ye yiri ye ho pompe ne ye de agidwan dwan ne kura no ye kokoko mu a ada bi a ye kobokoko no na ye ma bebre no ya mo makum ne a ye ho adwuma ti ye de kokoko mu a ene asoba yiro se hama yiro se koko aseba yiro na ene ye de abo na ene ye adwetem wo ho enemre de 2233 eda ne mase adore twere nso aka munnore te se mpoano anwea na de wodi 23 no wo wasebe da adore ebinie ti papa wono ware nan owo medunum enti wo ye oba otoso nan ba last wife no ne ba eja wo ye oba otoso sei ba last wife eba ono nso ba ena maami nso last one wife no ona ye last wife ka kire na baako mienu miensa ono na se wei mo nkwa no mani abre ba mi kasa kakra baako mienu miensa no oba baako de oba pani na sinasa no mu yennum emema enan mema miensa oba baako na asiasa na do toso nso no eno ya dumiriwa ono nso no na mu ye enan emanko a sisi aka mienu ena mpasa so enso no owumienu ho ono nso no aka baako na eye second third wife no second wife no yakone ma no ho ewo omu wo sawia atobiase mi ami ko ho me ko kan de eko na chense sei na eko iti momra me kan no ye beba bisine obia yante ho hwe okay meba ba me ko ni apanyini ho Jacob enti akwa akoye te se
Oma aka ne de omo mfa ho. Eye more last wife mana moni abri. De e wo mu ne se. Mimi di ka ko ho. Man to no ansa na menu e ko ho. Na ono mo kire se, omo de omo ajapade bebre. Omo fa no mabu eje won ajapade bebre. Nti we na ehu hia won sa na on kan. Na ni ade na mo de ho abehia mo na mu nya mfa ma papa busuafo. E bi ehu behia e kire se. Edan ko baako. Edan ko enipa num. Na ansa na no me we no no na wo mu mfiensia me de na mu mfie dumienu. Papa ne de me to ne ho. Enti metene na ase. Enti minim sene ne hihye ne na de nyina ate. Me papa ye odefo. Ye kase sikampo gold bags. Briefcase to say mateno emma ensu yesi ensu hina gold dust yeah ensu hina kese miensa na afei akoto de ya odi gunu komu se ye frɛ ne ntwe aban briefcase emma na afei ememfia e de bosei na na Asante ne je ne bi o briefcase emma ni bi bia ye gold diamond so tenase se komfo hina otimi hye kawa bi na kawa no wo fitin ba se ya e wo se wo yi wani e diamond ayi se nsonoma no otimfinfin a e diamond o wo sika na dia okromu pounds pa no e free Italy e gold ye di be sifie ho no mo di clay na fa nchansen so owu ye nipa be pagyae na de odi na de be pagyae no etwa obi nan nyina afiri so esi so esi kwaku ba echi enan so eteye obuska edan ba akon asa enima ma debi papa no wuska titiska e kase yakọ bank yakọ share de ba kwense no kwa ya frɛ no botɔ ponko kwense no esuni penum koko shed enti on koko a wakwa kari a wode ba no enti ye be see shed esi na furum owo suponya enipa nso na eti subiri so abuja danyame me de metem papa na ase na papa ne wuyi na munti awra hosem ye wo hwa na ye se ye be maame bosom ya yere no kurumo hemma maame beda abo ya potosi ya be yire no na me nanan musu me maame kuma ba ko kra de otiase musu adai ya se ye be ma no bosom anom na musa se na de na efre na bosom na o se o mo de ma ne se me papa bi won ho na wanka enyi na di a ne man enwu chese ne man hye ebo me yare timsi na 19 bewu intimida na adwo a me bewu na eno ye dware mi nuro epunu nuro ansa na saade na ejai me papa ewu ye hye me maame kuna afedie edew kwera anopa bi papa no so o ne dan no chamber ho e wo suru sei na ye wo fom no chese ye wo dan wem na se wo tam so a na wafro ban no ko na ko ne ho afidie preko pe seidu mama friend say yeni mo ni pabe brebe 7 yesusuja firewood dibe good mo say bra sabre no awu papa na awu 1964 ni mu hasem na wo kayo papa na awu dibe good mo say bra na dia semni na sa yesu ye ene ebusa be ma na odi ade ne se na wensu ene die wo se papa no bo bra oboma no wa mane ne yire no intimpenifo ndi wo nyina edwane na yakope angono petuo sisa ye no magu mu 12 miles ko ye nanan makurase di yenkogu ho sam sabre ne ye kura bai infanible
kogu ho sam gyae ho sɛsi a moakɔka kura anase o yɛkɔka hɔ papa a n'akyiri sika yɛkɔka hɔ na wafiri mu a saa bere no mebɔko na makɔhyɛ wiram menkɔ skul no adɛnti mea madidi pɛi wosɔre anɔpa a wɔtwe wɔwio dabɔ ɛfoɔ ayɛ efie hɔ ma papa etu a wɔde ama nkɔfo na ankorɛ a ɛnam yɛhogu mu no kan yɛsɛ yɛfrɛ no prɛnkɔntwerɛ ankorɛ ɛma miɛnsa ne sisi hɔ wɔn a yɛde tua ma wɔn mo nko adeɛ wɔn de aba no na afei de yɛkɔto yɛgu ekurase hɔ wɛnum deɛ wɔn ahu ɛna me sister a wawu no nso papa no ɛfa no ɛde no kɔɛ ma wɔkɔ som no ɔsom no 13 good years so ɔbɛtɔ afidie ama no na wayɛ de ɔkɔ afei na yere ɛwɔ na wɔyɛ baby seta nti temu a wɔware wɔ ne nsɛm no as 29 years no ɛno ane sɛ kɔ wɔanya ne kwan bia nti me sister kasa kofidiku na asɛm abrabɔ ɔno wei ana wawu wafiri mu na ɛdan no wɔ mu akɔto mu no sɛ ɛdan baako koraa no wɔma saagye nti nokwasɛm ni ɛma yɛkɔ akurase hɔ no me maame adwene kɔhaa no fm ɛkɔhaa no ɛma wɔborɔ wɔno ne maame na kyerɛ sɛ wabɔ maame deɛ wontena fie ɛna ɔpama no ɛne yɛn nti papa bi ne yɛfrɛ no yɛadum gya ɔno na wɔgye yɛ tena ne fie kakra nti berɛ kakra mu no ɛna amanfoɔ saa kɔ odwa atoa ɛna wɔgye me maame ɛno mu na ansa na wɔbɛwo me sister ti saa berɛ a ɛmu kaa ne nyinaa na ɔnyem wo sister yi o me sister ɛno koraa no abusua no se no papa ne ntimi ɛnwo saa berɛ no na papa no anyini ɛma yɛbɔ ne tutu ɛnsɛm no dɔso nti ɔwo me sister wie no na abrabɔ no ayɛ den ɔkwatɔ na ma yɛ bibie di ɛna me na atɔ asase bi wɔ ɔbo ase mama ase na ɔsɛ yɛ ne wo nua bɛɛ ma nkɔyɛ nti yɛ hɔ na wɔne ne kɔyɛ ya fuo no ɛba aba no ɛna onua kuma no nso twen no sekai ɛma maame ne tuba yɛ kurom a watena se hɔ a ɛde afirim na Krobea ɛhintasɛm bi wɔ hɔ mpɛsɛ me yi na adi kyerɛ me papa busua bere no mu no asɛm siiɛ 1971 bra President Busia Prime Minister obedi adeɛ no saa afe no yɛhunu nsɛnkyerɛ ne bi na wafa asene ne yɛfrɛ bɛda aboɔ ɛna wɔ hɔ a na wakɔfa akodonkuya woni kunu no asa akodonkuya na wohwe na bosu na oyisirimni enti ɔno ne bɛtena fie hɔ abɛ na wotwe mienu koba da sɔre prɛko apɛ ɛna wɔso kogya ne kwan na ɔso bidibi a yɛabɔ ho duku ɛna wasa agu agyabra bibi hyim o papa wo faase do wɔn a wɔn kya agyapadeɛ no bibi hyim nti wɔse me gya ne kwan aba bosome na wɔtwe no maae nti wɔyɛ no makwabisa yɛso wɔte ase wɔbɛba ɛyɛ no makwabisa yɛso wɔte ase wɔbɛba ɛwɔ mu a prɛko apɛ 4 o'clock time no opie yi waje ɛdi na waje na amanfo tudi n'echi na yɛde wura dem kyɛsɛ na home koraa no home a ɛnyɛ papa saa nti ɛwɔ mu ana yɛso wada nti ma no onna ade kyiɛ no na ombusibusa na sɛnea sinitiri no ɛyɛ gold de si na bakonso no ɛyɛ gold de no ɔde pie no so okogya ne mpena ne kwan no sɛ yɛ gold nti wɔkɔɔyɛ no
wɔso kɔma ne sigagale ɔkɔma na abɔ ho siremni no nti noa no wagye kɔ wɔn mu kɔ aduro soɔ no yɛsɛ papa no na wabɛgye ne gyapadeɛ kɔ iti deɛ kɔɔ bɛrima no hɔ nso bɛrima no ɛne wɔ sika hwɛ kwabra kɔ adu a ɔyɛ adwontofoɔ no nadamfo paa nti ɔba kwabra hwɛ kwabra hwɛ mɛyi na bɔ hɔ no my word 24 years saving but not redraw ne amma me ayi hey kofidie da bɛ ne mentimi me hia bɛka me da na ɔkeka ne saa na jaliba 82 no 84 ana jali hwehwɛ ne nneɛma mu a sika paa ne taa wo si na ɔsɛ wabɔkorɔ no wabɔkorɔ no sɛ yɛ no korɛ sɛ nyɛ no korɛ ti yɛ kɔ ne akɔhwehwɛ ne dae no yɛsɛ yɛkɔ bɔ search sika ni efie ne yagye ne yɛ fa japade ɛnɛ kaa se korɛ bi ni hɔ Consa 20 years. Siremni no. Deɛ wadi papa deɛ kofidi kum. Konsawam 20 years. Ɛna wadi firi mu. Enti we no ɔde baako pɛ papa fi ne fie na wama yɛ baako pɛ no nso. Nananom four generation. Fourth generation. Ɛna sisi no wo mu aba sɛ ifie no kura ya ne ye bibia wo na abaya ba akokora de otimi kire sɛ abusua nya baabi na ya wo semma ye frɛ ne jibua na mo no abusua nya baabi na ya mo semma na mi sister wakamu no wo se me tim papa fie ntimo so monko na monko tena mo pa fie ye de ne saa na afedie ye de credo atum ti baako no a mo wɔ ne koraa nso a wo amaje ya tu wo ma sesa ne ma no koraa agu ne ya penti da no ho agu so sɛ de ne na wodi ne ma no sɛ abusua ne nya baabi na ya mo semma enti na Krobea ensam no ɛwa na emom nia etwa to kura me be kan se ebusua no wo bibi na ewo so wo mu hwe ne yi sister na wo wuye no brother ba ko menene nyina ye wo ye 1 week ye wo me ye wo no e benada na ye wo me yawada na wo wuye ne ko 1 week ye kogie ne ono a ne di anim na mani o ye ko ayi no matimoti ba bia no ba no se na tie dia asem na menka nkyerɛw atakuma asem obeka kyerɛ me na mti wonam se ɛde asem a wo se sɛ de mi nua kosuo pokua na ni brebrade na wo wuye ne saa na mewuo we de aso ni asem ano ne di asem ti mekɔ na makobusa mi nua no na enifiefuo bi nso wɔ enchen baabi nti wo tutini ya kwa no msi oho obia we ne man na dan ba ko pɛ dan kro sematum na wunwu na obɛ den na wo mu kan sa nti eduru sɛ me kɔ me nua kuma no hɔ nam se ana wona wo kɔ sa asɛm yi ana wo se me kan da bɛn na ye ba ye se akabom ɛna ye nyina ye di asa ye ne obi aka na me kɔ sa asɛm ya wonim sɛ nka ye ntimi emfiri hakora nko na me tie mu sɛ ɛne asɛm ne ye di na samado ɛna tomu pepe enti meja fie wo mu wo haw obi ewu a mko obi ewu saa fie saa bre wo mpa mo ye firi mu no obi antim fie na ye ifito one room na de ma mo no so a da bi ano no wo manfo de ye so agya ebe gum no ebe gum aye friends saa bre no
atam ensere bana no mu kura mu niema ye di guso ma ni nyina monche sefi ene obi enti ntina na Krobea se di asem na kono no okay enkomo we utie no ayese andanse sembi ne yeto kyerɛw untie mahu asem aba yanim ne titi obi ka wo ene obi nso kyerɛ na yei no memma panyini no ayo e de amame kyerɛ sɛ sabra papa ni firi mu no na ka kyiri sa ketua isa ena ye kura de sɛ ni emfa ne nka ho oyanto wa metu agya maami bia mpai bo ene sɛ onyem ne ba akwadaa betu agya akwadaa ntu agya sɛ ne agya edɔ ne ba oni saa dɔ no ukoduru fia yebe daddy sabre na ye papa papa wanya bianka wanya papa ni bianka sabre na papa tuo wakai mi asamo na ye di tuo de ma abofo ko wirem sabre no ye di tuo ma abofo te se de ye de ahan mo no enti se mo kwa de mo kwa kobro na monya no mo ba mo bre mo nso mo wira bi ese tuo wira no mo nso mo bre de bi enti se ne wo kire ye de ankore maakoma yensa esi ho na wirem nam ye emamama nesi ho a fie kom ne de enti nanka oni hawo nanso papa wui ma ye be pam wo mfrifie me da bia meka sese we santinia ya hwehwe sa abakwasem we yachi de yo ye ma papa je ho ba tan pa kese wa santimem me menka ya hwehwe hwehwe sa asem we yachi ya assignment ena tiefu amutie me de amamo se papa je wo ya nwunani se wo baba mu soja aba mu wo bedidi mu ama efifiri mu ama bra ye sha ase se ye ba beto abayi a nanu ya anibie kakra be baga nei ya ye musa ye ho na ye misa woni anim de ewo ye ntima papa je ho ba be ye e wa santima mu hankanka ye betumi anya ema ebeka won de memenka ye betumi anya abusua te se wo faase enom nuama nom ya wonom nso beka won de sabre ne emfa oba wote aware ase wo ne oma ne emfa mo nye hwe asem bi na meka kire wo nei se ne nei be ma firi mu a wo ba tumi nya mene na bre ye mene na bre sabre de ni wo sabre de ni wo sabre na nakwabna ne a wo ye wo faase wodi duku boni mu ba begina ne wo fafie be pam ne wo fa yere ene ne magu abonten de krado atupunu mu no na ye sabre na ti wo fa ne yere no mu abebre na ne wo fa ase ene e ba bedie eno ye sabre na ti me ma assignment se mu musa na mu hunu se de na yo ye ma papa je ne ho ba tan pa kese wa santimam adwadifo won de ka ma binom won de nka woni asabre ne wo sika pa won de nka ena abusua nso e won de ka obia beka ne de no de akyerew asem no bi ni o na wei memma papa panyine no na aya mame opanyini o papa ne e frɛ ne sei e frɛ no okomfo ya jenin okomfo ya jenin osum tanobosi manfo eno ana mehia 1964 2025 mon check how many years in here 61 years enti papa ni free mu no emfinhia duosia baako according to the mathematical engineer ejakwa ame
wayɛ no mfinhyia duosia baako ofiri mu me ne anwo me nasɛm ɛnɛ aba manim wɔ afidie so anuanom sɛne ayɛ no na ya nwu minti no mintumi mfrɛ ɔkɔmfɔ yɛ agyeni sɛ o metie ne maasɛm yi bi me mintumi mfrɛ unim ne anwo me na mmom wɔno a bɛba kyerɛ sɛ wate sɛ ne mɛ kasa ɛyɛ energies ɛnamu ti wɔno a bɛba me kɔkɔfrɛ na sɛ mebɔ ne din te sɛ deɛ naano mefrɛ baaba maama ɛne ne yere Fatima taya sɛ me kasa papa we yɛ ka ne maasɛm na busua asɛm ti wɔmra me manya asɛm ɛwɔ afidie su sese ya manya asɛm wo wuni masɛm a manya ba mea na metia afidie so ɛka asɛm kora manya asɛm ntumi nka asɛm kora ne nso mfa nkyerɛw na mmom sɛneɛ no ɔteɛ defo sabrɛ sɛ yɛka sɛ obi wɔ saa nneɛma yi a na ne bɛyi bobɔ so yi a wɔnyɛ nipa atoa sɛ mpo wobɛtumi akɔgyina n'anim saa berɛ wo bi akɔmfoɔ agyapade a saa nipa korɔ wɔ no nyɛ asɛm ketewa nti mimi ntumi mfrɛ no na mmom ɔno a bɛte ne ma yi nka na yɛnhwɛ so ɔbɛba bɛtie ne ma yi asɛm a moma me ne Faith Homeopathic Clinic fo ni nkɔmmɔnwie yɛwie a sɛ wɔte ne ma yi nka a mɛka akyerɛ m wɔ afidie yi so miankasa deɛ mintumi mfrɛ no mempa asɛm I don't want any trouble na mmom so wɔte ne ma yi nka a mea mɛka akyerɛ wɔ afidie yi so mekae berɛ a na mewɔ sahwi na saa berɛ me boss ne yɛfrɛ ne nane nyame Paul social program sɛ yɛa biaa na no ɔyɛ na ɔpanyini bi yɛfrɛ no wɔfa kisi saa papa no wɔfrɛ saman na sɛ wɔyɛ nsamanfrɛ no a wɔde nyanya paai anaasɛm wɔ kura ma menka moma me ne Faith Homeopathic Clinic fonka nka nye huhu deɛ kenye huhu ɛyɛ experience bi na meka na yei na ode ama me nyi nneɔma ne nto nkyɛn because meka nneɔma ne nyinaa wo betumi ayɛ bi betumi aba nso wo betumi ayɛ bi betumi aba nso wɔfrɛ maame no na wawu asat 2012 ana date dia menya ho ade 28 29 10 11 mu wɔ baabi asa that time na nipa na wu be 70 years sɛ nipa no ɛna no ɔmo frɛ do na deɛ no ɔyɔ nie wu nipa da sɛ ni na yɛ fiada nti na meka saa bakwasɛm wei ɛne nneɔma ɛwɔ hɔ ɛnneɔma wɔ hɔ memfa nneɔma ni agorɔ asama do yɛ ɔman mimi ejina deɛ mima wuntia me se yɛ soma hodoɔ bebre na me makom yes ni nyinaa yɛ nhwehwɛmu a me pa yɛ ntia good asɛm mi tia yɛ mkutu ba meka enti jataba wonam hoi yɛ wode odi jataba akyi enti sɛ saa de kode a edi jataba akyi no ɛno na yɛ ka ne sɛ gadia ejere akristofo bɛ ka ne saa sɛ yɛ frɛ neba be hye jataba mu a ye be ka kire jataba de aba ni mu no enya wono a wogina hoye o ye be ka kire ne se kofre enipa sumasi a woye jataba bi sei kofre ne maye ugina ho a se nipa no owuo na woye abrewa posoposo ana akokora posoposo a se wo ba be hye nipa ni mu a se de na waye no saa na obeye nioma wo wiase memfa nioma ni agro ti maame ne ba ye no owu no wo 120 something years otumi wu se waye mre body na ya branti a baba wa body no wo gina ho ba waye mre ne kasa adena mada sabri ena mo freme adena wada sabri ene ye frem di dientia ye frem no to nanim mi amanim gado chinya obi se
asem we saa tam na mo Liberty FM was a wi also saa bre no ofa kisi no won kran no wo kwawulai enti wo ba sa hwia me eni na nyame no ena no obesi ye so ya na ye nante asem we ya make na nyame wote ase wo ye SD ni sese ye wote ase wo ja Liberty adwuma ye wote ase sese ya wo bie heba shop kura wo se hwidwuna se ye fe no ofa kisi heba shop ya wo tonro e wo se hwidwuna se sese ye ya ye ka se trofo ne se wo kan asema woni dance ye me kan asema me tu mire a me kirisie nipa ne bai adekode ane hewura no ade we die me nana no obobo ho abanie nye asumasi banie wono se ai de ma frɛ me hui momfa de ye mfa nkoye sei de wo hwehwɛ no obenya ono nso wo ya saa bre kura de saa tam no na fo nya komo ya mu bi kura na nya komo enti ne wo ayi cassette recording ni bi cassette recording enti wo ya no de cassette mu na hyem enti de wo de ba ye beye no wa record agu cassette ne so uwia no ayi ama wo okwa no akọ yesi mache enti se mi hunu se enemre imrantia nketenkete sebe obi ti akire kan kwase asam ne nsamfo de fa wo a meti aya na ohun ya memobọ kire se unnim de wo ho ena unnim de ayo enka wo kasa bebrebe nipa chi nsam keka bebrebe ensamfo bebrebe ya wo yono ka bejai wallahi ka bejai ka wo nyeda kire se menka sabio Faith Homeopathic Clinic entinana we dia wada meburu konfo enya se wo ho asem na o maidi aba na emom okọ ya che aduosia ne akire nie me mfra wo afidie so na emom de o mayi kan watia bremu bi na onso maye hunu de esese yejo Faith Homeopathic Clinic empanyimfo yabedu Faith Homeopathic Clinic a Reverend Dr. Kankambuadu akwa bebru nana Yaw Asante Krobea obojuma eti Faith Homeopathic Clinic ye di chason kokora nso afi no a na ewura mu no tino ye ma ye ho afinhia pa na ya damase wo so nkokwan so ye gina ye prophetess ne ye CEO prophetess Dr. Elizabeth Asare Boatma anemo ye mo ne ye dini afi mu nyina na ye Faith Homeopathic Clinic straight sa ye makina muka ho pa enene yetimi ebie branch kra e wo China a Tianji enu nti no Ghana fo amotu kwan bokofa nneoma e wo China mo China bronu bia so du ba bia fe Tianji a open homeopathy treatment a Faith Homeopathic Clinic ebie branch ho a China bro ho a omo ye adwuma a bibia e koso kama Faith Homeopathic Clinic Tianji enu nti no yen hye so pa na bronye ya yesimu aye beko akodidi na ebimu enioma ko ye be emebinom ebimu so enioma enkoye enti last year ye say ya factory on afibia ko na wi ya meme kunafo ni mekunafo nyina ye che omo ntoma ye che omo mu ye che omo anwa sadi eni enioma kakra be ma omo so obi ho kwa na ne ba enya nu baabi a obetimi ato bibi edi ama ne papa na ne maame so ne yire wuagya no ne kunu wuagya no sedi tibia so ye be mekunafo na oba kunafo no Faith Homeopathic Clinic 23rd and 24th so you be a ho na oba wo treatment e be hwe ho yade nko ade a fa card no ne bra fa card ne bra oba omo wanwa ntoma wo kopama hyede di obronya bibia wo sadi kama na odi coffee powerful na sabre utie na wo no yare account on sa ho yade na nso so ya wadwen se eduru wa chede do ba beje a yesro oba ye catch o say ni pa se ene ya o temini ya bra ni sa yade ni you say so di kenya apomodin ansa because we yare na okodidi aguso a eni je bia nim we yare o ma me yare da ho a wo wuo no akoto moku apamontade fefe se obeda hye enti ye si di kan hwe na pomodin e ma ne ho to no
Osipisita ewie peye wa pomodin mu na afei no aduane bi esi na ni bia wo so de anigye ene ahosepe na ejidie na odressing so na wokwa wo se ma me hu anika eno nti no yetu yensa fe obi bia mutie yen mo chichiri ene bencheye momra komase ahenema kokobin 18 mo hono ma sa wo ma ho krada na wutie for the first time we kunani na kunafo be ma na oba na yare bia kanwa yesesesi bra good Faith Homeopathic Clinic ne be show ho yade we are qualify say 23rd 24th no so be gisa achedie na ye ma assurance say yade bia achewo no oba enam say ye wonuro ni wo mfidie nti no ye be hwa ma ho ayodin ye be boy ye fa kwanu asaso say holistic approach kwa bia ye fa society bia no e bi o Faith Homeopathic Clinic na say make say mfidie ye sade be shefufo nim kena ye the MRI fidie aba hwa ho no ma oni padua ni nyina hyem na e hwehwe oni padua nim obi o ho a onam awiem sade fifiri nteno nana fifiri e bi nteneta so emfa honi jakura hotel wow na enya de papa meso Fabra Faith Homeopathic Clinic kuma se ahine makoko bin 18 mo be chef dinim na yemwa wo kotodwe uchepe ene o chibremo spondylosis asokon ene wo chibremo intem ho utwa okon kra enyeye mesro emfa ntena ho eno na mani patentin be ni patietia udi na chi awanhwa be ka se na de atofom na okoto afanso sa no nante no de kwa no entena ho emabi meto na akwa nipa bebremu ama makafom ewiase na yade e kanipa sedem pa to so miensa arthritis wakoma ye adwuma wani ye adwuma o kidney ye adwuma o brebo ye adwuma enso kasa mu obubu aye mmerenti no wakadem no akadem emubuo yade ka wasa dem yesa na yewo infection akofa aba enyini enso so etimi deba yese Fabra Faith Homeopathic Clinic be chef din ye wa dance bebrebe you know what Germany a oni abrofo ye adwuma onya arthritis enunti ye return prematurely de ne ba Ghana obeti yen ka no wasa ne ho yade ko back to Germany a oye ne adwuma good adanse bebre so jania branch kakraka tela o jane na so a arthritis any stroke nyina chi ni bom e ma ta ogu no konso anano e man suogum ye de ne ba no wheelchair ne de yi ni free ne kam enso okono ono ane nante kotena ne kam good ni nrukura no nya nhase se onom fisio no nko ano e ma ne nante kotena ne kam mesrew faudi ne bra na yentumi emwa e ba no ayaresa ne nura nyame de adom ye eno ntino yese bra na yentumi emwa fa number we ne fraying 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and I know him say research be akoso abeto jwa me about 70 to 80% of men firstborns entire omadia wow 70 to 80% a mema firstborns entanya yedia wow enunti we be ma na wutie mi your condition bi azoospermia and oligospermia ni nyina che say onkwamwa no oma ho odin wo fom okay wutimi gina so dendenden kama etumi ni oba ehia ba wunsuo na e ba ne de agene etumi yasa yes spermatozoa na wom no ne dodo ne nuru anaso oma ho odin wo fom nti omu ntimi nware nuru oba no kosua no ho no mawu kwam sa ma ni bi ta complain say minimi kunu da na nsuo na sa aba okay nsuo nkwa wom no they swim into the cervical area normal community egg no na fertilization take place okay so kosua be man sua agene a entimi nko e be san aba enu nti wan hwe a wadwe be so obo adwuma no nko ade otimi wo enu na abiti me man bebre na wonim so ne be man timi gina so ye adwuma ma oba ne je ekeka mu no nko ade mi gina so ko na ni na so enu se ensuo no agene good enkwamo anim te adwuma ndo obobo but I wonder obi na ewo say ni pa so kwa me ka say bia kwa ne be man ye kitikiti bi o ba ensuo ni ye kama ode wo ona ode gina so ensuo na agene enu nti no entotonro nom enkasa wo ho oden aphrodisia na wototonom no wuntini mu na ade peja wunsuo de agene onfa ngoda enu nti no Bra Faith Homeopathic Clinic na yem boostu enkwamo na fama wo na so wetimi awo mani bi na emade ibisa se o mawe ibisa se wo fie ne wo sika we enu nti no
Mesro we bema na wutie mi ahye ne so pa. E Faith Homeopathic Clinic. Phone number 0244 58 38 59 0244 58 38 59. Dr. Bismarck. na Krobea Asante. Fabi ka ho to atiefo gidi mu e. That's right. Ani abubo bebre so. Say ka Faith Homeopathic Clinic. Ye hwe Kumasi a ye wasantasa hema kokobi 8 mu okra na. E kwan kra ye fa so a ye pie Kumasi ani ka keke. E bogo so a na ohini bi anani sabi afira. Wow. Nani ne hu ade na nani adum kra. Ana nipa nso ye kane ane ye dey. Ye ni. Sisi awo skasa day na wani sabi aduma usika no de kwai obefre obi no aka che ne se unko yi 2 CDs na unko to we mre eno na no Faith Homeopathic Clinic sata me obugo so ye hwe na no ma na ni hu ade no ana ose me wasa ase wo Kumasi timumra na mmebi hospital ni bo ene ma Faith Homeopathic Clinic ye be bi Kumasi enti e ka dance bi bia edoso ebubuja enti wo ba your office a obehwe table so a award sisi so no e bia ne de cause obo ho a odinani ane bae nani ne hu ade obo ho so e fa de bi hyperopia ade wo akire wo hu ni obo ho e ben na wo hu ni doc ma mi bi kura ba say doctor mitimi de mensa so mani ni so eyi bi fi mani ni so we yi ko yi ni we obi so be boss 10 bia e bo aye dey esina ni so etu mo so be keka ni de nyina awie no ye be mani nuro na e be ye kama no no akodi adanse wo baabi esemani e Faith the ono so di ni liver beba no ese ne brebo ko twa scan ye say wo ne dia na ayekese e bi afata bem anti sabi sisi ano amana ni ase join this na chance yellow na ni ase na da yellow ne body no kra yellowish na num odidi a enye ne de aduane to ne yema no ofe na ono nso ne amana duro na akwasa ne brebo no na ano so akodi hu adanse o baabi so won obi ane ne dio enti wo ba ye table so awo de sisu no bebre enti ya pa kire se adwuma pa ye bo no ana ama Faith Homeopathic Clinic ye gina mo almost be 15 years sure sabi ye mo adwuma pa nke ye ko bebre ni ya de chance o mo yi enti ya ka chobi bia sa wo de o yare no aye chronic ade e friend chronic nso ni twi ne ye krankro okon enko oni ye hwehwe wo tumika na fu ani che Accra so tuum anti eku junction ho sesi an bronya bia ye yimu enye Faith Homeopathic Clinic yes continue ba you ye ba ayaresa sure enti ye samu yare no ne ye say mamo ni je good ye mpese ye nkon e bedi bronya no said ya kan 23 24 no wo de wo ba no hu ye kunani wo ye be ma wo yere wo agya wo ye oba wo kuna wo agya na ba Faith Homeopathic Clinic nkon a wo de card ne ba wo ba for treatment wo ye no nya achade ye dey e ko fie wo ba ye be hwew wo yare na ye krankro no wo stroke na otwe na ase no sabi wo kidney na wo nya kidney infection e ba wo mfe tinka se hoya oja obo wa ne body no tinka se mu hihye no pa na enye easy woni se ma mi bi bae o say for years 10 bia oni one day kura one tinka se ne body ne mu hihye no so ba Faith Homeopathic ne be 4 months ni sa de no eto atwa wow eto da kura no atimi ye bibi ko ye adwuma bi o ye ade bi gidigidi pese eba enso ema wow ema oba ema na do ba kupo eso so ko hospital bi no de man no no man padi enwe nkura nko awia no na awia na si na de kura san o ti no nwie wow eso ba Faith Homeopathic Clinic o hwe condition na machine no e hwe oni padua ni o hwe ba bi ayare no wona na machine na agina wo moja immune system na etwa wo aduro na se che potency aduro na ho den a ya fa nru aduro nim na wasa kwano ade na chese ho na kwano ade na chese ho ho beton enti ya so ba bibia wa utie mu water crowd ya for any chire anaji police station ho no ma bogo asofo nyina monko old asida clinic boga abron sign no echi ho okoko for dua ya landry managers road Landry Managers Road ho ana oba Accra yo sotium Antieku Junction Kumasi Santase ahenema kokoben team ho ye benjo mass company o dey we see for man ka adron kitinkiti asa yeah ka se me pedron kitinkiti fi asa ni hia nkyere mu bo number ne ma me bio that's right enti MTN number ne adidi dwuma no 0244 58
38 59 0244 58 38 59 and at go line is 0275 96 94 14 Nana Panyini Yango Ponsha Reverend Yadamo Pia Arafoni Adeshe Empanyimfui Faith Homeopathic Clinic and Ufria Wababesom Apomodin mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin hu hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efi na kure yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomudin so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food beboa afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofolai alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso no ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Me kame kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma ben papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni se hene. Ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure
typhoid mikaja de en mema ye mre won pam nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifi ni peduani mu ama wo ho to free sese ye mfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni krom hade wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuro bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus sa wo phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no Wofa na se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 omodwuma penti omatre omonkwabe mu womo anya branches makoma enwotwe ena omanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na omonyuma pa womo eye no ebi enie omugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos womo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadmas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amede betreme dumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omaketua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo
nso omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Accident Kenya men maybe soon can a brefi group of companies esan say omu bi a brefi collections are pay anyhow to try say your quality men's suit designer shirts shoes slippers perfumes bracelets and nneema yedisies here ho dia a brefi collections wa na yeko a brefi collections wa safuleba runabout atonsu kwana so osan waso ba ko bantima g runabout a ene ba mu din hwanimu afa say your baby papa bi adwede ye ho dia na ye obi ya guest house Akropon Sase Obi ya guest house there asumdue bambo emu odin adan papa emu ye fe ni emu air conditions afa ni abedie ni bibi e bema wani age ewo Obi ya guest house we Akropon Sase se udu IPT na fanya nche ni ase kwan so a Obi ya guest house we ni so fees nyane kwa so na eba udu Akropon junction a no pay afa wonsa benkum so Obi ya guest house ben o say to senior high school Fre Abrafi group of companies 0244 615441 Anna 0248381709. Abrafi Group. Yes, Sumasuye. When the time has come to make that choice, PPAG will be. What can he be our benwo? Anabusieni bi ayewaya de ana. Wo fa ya de musika fem. Watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a na so sesei die wapemon debi wo mfata se wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia nim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse o ye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyere ka ho enane bobia sunyina so basabasa ye nipa fa hodie ntie so na ye kabo mu a ye betumi dia bawie SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena ya ade ema tweti etwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodom ejom mpo ye nwumam enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akada ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se unya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na emum se ye kasa ye begipi nkwa anenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obi bia se woni mobi a onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245118228 na yebeye nomwa kai se ofre we die wontua hye mayemwa o emo wa mane enche asoya e fata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se wo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom when darkness is falling and shadows grow long. Otec FM 9 lessons and carols, hooray! Afi Brunyan 9 lessons no bayet de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepepepepepe shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso the Graft Memorial Methodist Church Junior Choir aswase eba behu yanwom
Jumadie Reverend Father Joseph Mary James Opokuware our St. Agnes and Catherine Catholic Church Ofori Kroma Edwada Kwasifia de Bia Wode Ewurade Nase Ebremu Ewa Otec FM so ebedi animu na Jumadie no yede abremu okuni na waso yasene eye Jerinas Heba wono no de Jerinas Heba Mr. Ene Jerinas Vico Mr. Abadwaso na buafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yense afi buranyi yase ewo gidie ene nkabomu Otec 1029Fm. Afrishiapa Otec FM abusuafo media sempanam Otec FM ne Ghana garages aka want to ma bombronyen eche wo mo dosronko ebi si babia da Afrishiapa eye odone na asenko a eye free auto check eye free pa no bia me kire free ankasa ye de abafu fidie ebehwe wo car tibia ene na hoodin se etisen ye behwe engine bobre wo battery na hoodin oil ni free check nyina ni afoforo aka entike ruanom adrobafo muhiri moshie na weye bronya chede sonko a yedi mo bibia enuti ye to safa adrobafo ne ka ruanom nyina samon fam cars ne mra nyame ya domo a 20th December ya wo Otec FM Mensha Hospital no kenko no achi hono a aswase Alhaji Naburi Street ewo Otec FM fie hono a Otec FM ne Ghana garage se wo kwanso kosekusenti weye obronya chede adrobafo ye ka hotoso emma yede je Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM. Pride of Ashanti. Okay, out of 4 yadamwasi bro. Yane Fit Homeopathic Clinic for ene kobon komo ansana yebeko ya homeji mono. Nene abrewa ye freo maame Georgina. When you fear your son ene day. Na wonana amenyame ene onana anom ene abusuan kaye se ene wudi wa wodai osre odo ahoden ne nkwa husan empaye pa wo boma wonom no sa mpaye pa na bi nsunso mu ne mfa won koso a nkoso ma me Georgina o ma happy birthday Sre Oduman Kuman Semun Kwa Hussain Edemau. Happy birthday to you, Mama Georgina. God bless you. And now, Yanian Kasa Yenuya, any Yadie Nina Kwaku Owusu Boateng K.O.B. Onone Tiadrum, said Jim Tineni, Edemanyan Sapo, Jumediano. And now we are K.O.B. You are +1 today. Yeah. A very happy birthday to you. Yankopon shraw. Onto won kwanem na omwaw intutu wadnamo enso emfa insi. Na a belated one to you. Yeah. Udi the Mrs. Ajeman Felicia. Mrs. Ajeman Felicia. Una we CEO. Emma Ebenage Heba, producers of Hepa Plus. Enra na yawa woda Mrs. Enra mentumi an we show yeah and day me fasa kwanya we so esre odoman kuma ni nsemu nhira ne nsemu ahobambo ni nimde se Mrs. Felicia Ajemai entokoso anya okese entutu anamonsiye emmuawo na emmo ho ban ewa akwani asa hodo nyina emu. Happy belated birthday to you. And ya Bolivia Enterprise for future life aduane a wonmo dia bedwa so no onipa da sani se wunya bi na se wo bobo no kre me se wo se ebeboa wo ni senti ne se ya wo vitamins aduonum yensa ani minerals ewom amino acids edunko no omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyesa aduane mu ma enti ye kra yetia ye se be kire wo yade mu kire ye yemma waduane aduro nadi se be ya yade no entumi nka wonto na entine nipadua no mu ne beko
ye wo Kumasi Sofola alignment ye ni multi home dia nimhwe ye number ye 024601 0150 ena 0242878090 ena onyame wo ho hebalfo omo na de basa heba ointment no abadwa so na saa ointment ya ye ka ho asemi onipa se wutie mi na wunya bi kakaja bi se wo nsa ne onan mowere ebe yi afiri ho honam kankan wo so ebe yi afiri ho onantemu apropro enom ne ade nyina no se wunya basa heba ointment ne bi na wu use ebebo awo wo panyini fasra sra onipadua no wabre no ebe yi saa ho yaw ne nyina afiri wa ma wato ena akwada no asabra asram ahohye ntosi ni ade no ebeyi ni nyina afiri akwada ne so ama hotaba basa heba ointment ebodwuma na basa heba capsules no de se wutie me na yo ba na wo yam da bia eka ne ho anafie gya adum wonsebuo mu nkoyie be ma wa yemrempam o cholesterol wosoro ana infections bi na etete wo a ya pe basa heba ointment ni bi na wo yusu ebe ma asumdua befie baby eto no bi akwa beje bi frey 0244 267725 na bi ono na de na bi go heba mixture ene na bi go heba capsules no aba yenu mienu enantibom otoba akwa wanya ni mienu nyina topa ye ni hyensuo ne ho ya afansuo no memene topa ye no enemu yade a wo ye very stubborn na we treat ya won pane a enko no na bi aduro yi ebete ne te ama hoto aba unipaduam ya oya onsebuo mu nya enu ne beye free wa ma hoto baby eto no bi akwa benya bi fena na bi e was 0549 sorry 0549999253 na 3p garlic mixture nenso yeduro ye piwak natural health for na this eduro we yaba onipa da sani awutie me ya pebi nonom na wononom eboa ma nipadua ne gina brane natural garlic wom enti boa ma moja di afrusa na kama wa wo moja nyina yie we immune system no aye very weak to de dia no ahohono o cholesterol wosoro o pressure nyina yie ya pe 3p garlic mixture do ni bi baby eto no bi akwa abeja bi frey 0248 928824 and 020 1000021 and the Voltage Real Limited yedi ensuo ne etuo se wo ba Kumasi Krobea mu a hodo da ban honey main office ne wo ukosunya itachima ne doma Voltage Real Limited ya won krabata ho fa ho boyen ne ba nsutu a ye ne yakwadare ye ne ya bin ye ne nim nsuo tu ye won fidi a yakraba Ghana ha ye ne betu nsuo ye wanimdifo a onum nim nsuo adwuma no obetu nsu kama de amawo hwe ye na nkwanchanfo na ndeceive kotu papa ne preko papa no Voltage Real phone betu amawo ye number ye 0244299520 ena 0266432210 Eradi fie Heba Center Kronom Bosie Red Park ene wo na anuanom uyo obi a wo haw ewo utimu a yesi baabi atokro da woni padua mu bia na duro bewura na yemu adwuma enti wuti yade atena wo so ache no fa bra behu Dr. Amankwa no mo awo se wuyo obi enemu yade abetew so atese na wo je ho anyi a papa ne be mu anu aduro emoja bruso ni etwe yade ni etaford ni also ni stroke akan wato wuntiri mu twetwen wa ye mrempam ana wo nsabuo mu nye bra urade fie Heba Center wo Kronom Bosie Red Park na yemwao Dr. number ye 0241093915 and 0549206633 abapamo the biggest online shop in Ghana and area why na ATM o phone na kita on Fako Play Store and App Store na wudi wudru so a ya download the app no abapamo so wo download na se uhu ye nea de hia ni sa wudi obewuram na wunya wuramu a ade biara ehia wo no wonso wuramu bi na akọ download de ye liga wo Ghana bia no ye tombi wa abapamo ne so yeah I'm telling you enti na wi fa ho boyen
na de nyina be di aboa na wie yie ye nioma e di siesie ye dem entade a ye hye de ye di dua ye de de ye kitchen ni nyina ye to bi woni phone na be download ye app na number ni je frɛ yen ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and that Sibre Im Plus capsules. Da Sibre Imu Plus capsules. Da Sibre Imu Plus capsules. E ye droma webia se ya bedwa so. Yeah. Unipa da se ni awutie me se unipa duane nyina yi a ahoden no bre. Enti se wo pedro e be support we immune system no a. Nebe support ya me moja e di afrusa ne ye woni padua ni mu a eye da Sibre Imu Plus capsules so wo ye obi a sebe ye kan ni padua ni nyina ye anti infections nko na adokru wei minu aba enkoyie be ma enkoyie sebe kwabana ne wa ye mre pa wuduru mpa so a se ne amanfo otumi gina ma oba no ka chi wo wuntumi nya bi uye biadi vie say on kase kopeda Sibre Imu Plus capsules no bi yeah se wunya se dro we bi na wo hwan ya odin a menu aba wo hormones no ebe correct no obe wo wate ni padua mu yawo entimu atwetwe wo nante wo ya adwuma kakra no wabre na wo kiri bramu ya wo yeto de bia na wuntini mu twetwe ne anansi achechechi wo nyina no unya da Sibre Imu Plus capsules a wawie na ema monam ensebuo yawo mu yeah mo de ne da Sibre mixture obi ho obu ne nsa na yasi ye woni awuto obi nso de ye nemu yade gonorrhea syphilis white obi dwonso a wote ya wetumi kam na ni nipadua mu ye ne hene ni nsabuo mo ntumi flow ye kope da Sibre mixture na enyo ho adwuma ya wada Sibre blood tonic nso wo ho mo amu wagya arewe eye ni ye do na mayarsabia ye bomoja foforo ma unim se da bia ye bomoja ma wa akoma brewu eye ni na re na akoma brefu pompia wonya bi nti yesa no ani so brew wanum ato wanimu aye hoya kopeda Sibre blood tonic na nom so obo take femfia ha obenya da Sibre no ibi ana ye no manie upebi atu aton o pene nkronkono ato a fresa na mawi eye 0535 01 0442 0535 01 0442 unya fresa mawi ya beje so ya no be kasa na dia wonti ase bia na ye be kire mu nso awie ne dia mawo na Hepa Plus Pavi Plus mo so no enu nso ye nuomi ensa ya won mu see ediwa wodai ebeneja ba afo na de sa nuo we yaba se wunya Hepa Plus Pavi Plus mo so bia no kre me se wo se wo nipadua na ho de gina yie ene hwan na ebre mo na mo bre yi nyina gina se nipadua na ho de wo fom enti wo ye ni na yade we firi hi po dwa na bebo wa hwe wuni ahuto hospital at entry pin ni edo ko enye dwuni ni padua na ho de ho kane na de aka nyina wo de beka ho eye Hepa Plus Pavi Plus boss ena ebo a wo sa kwan we so mo asuro ku yade ache mo ato ho esi kire yade ni emoja broso nie wa ye kese abroso ntintini no moja ntumi mfamu yie watenka teko yeso mu a asetabo bro nya dia ya mumye mfili ho yempe atenka teko ye bia wonso kwabra ne mo ba na ni nye wa ye mrempam nonom Hepa Plus Pavi Plasmos ye wo bia nsuo wo bia topa ye se wonnom saa ebuo ni padua na ho de mani gina ye dia ka ye bonus I'm telling you be eto no bia kwa abenya bi frɛ yen wo 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and every enkoma ye boy adofo midinkan ka kire mo se sankomo we emu edu asante memu aye we akama mu se okonfu wu a enye obi a ne deda no yeah se okonfu wu a enye obi a ne deda no kwani a yefa so de da konfo nko kwani a yefa so ye okonfo ayi nko se papa yi mebusa no no obekaye a obetumi a kire kwani yefa so de da ne papa good so okonfo wu a
sabe enyu obi akra na ekonfo wo ho kwan so okodi agro ho kire se wan hwe yi a eye tumi eni tumi ena ahia enti okonfo a wawu emfie duosi achi se wo boni din wa afidie so a wo srebo na wasre se ometie de masem na yenhunu baabi a yade beto yaka engine room atnase engine room asemo a atasaben Jacob Jeni any one nua ba Victoria nane e de aba yenim hai me ma osima 1 krope e de anamo na otufa ho kire se de ebeye bia ensatwo bebem abusuasem enkane no enemre na abusuasei first no emema na yeni wo yabusua so papa ene ye wo mema binumu asabe wonfa wo abusua anye hwe onfa won wo faase no mo nye hwe onfa ni nua ma nye hwe ba kwamne yawe kwadwo kofi kwame kai se wumfiri duam wufri abusuam enti ye tetefo no yemfie abusua ni agro enkane woni afifiri mu tetefo no wonfa wabusua ni agro na ye wofa ene hwe ne wofa ase enti nua ba be kwa akwo wo be wo sebe ntwea wo kra no a ne wofa wo ho akwada no wanya adwuma mre wofa ase no oseme wofa abobra kire se ne wofa bre so ena no wofa ase o ba be didie enti enkane no na yemfa abusua ni agro enei na yenya yeyere nya yemamienu ana miensa bi a ye ne ni nsa yawie usumbo de asum kwaduo na da seboa woda fomu a onya wo yere dia onya wo madea eye wo busua na wo edi anamo na enje watu 1 minute pe yura na medase ma yencheti fo na ye mo makwa bamra Asem Beba Dabi so okay no kre eba ye no abusua panyin ne di kan efre no because ye abusua asem ni di same so panyin same ye frɛ na na o se wayin ho afri sa asem we mu efri say ono no onye part of this family ono ne de enko abusua kro na ba o machem ono no de oda no nko na de we mu da no nko to ono ne de wo hwe papa yi enkwada yi omo papa no number ai efie no so no pa cha so kan kwada e mane house sebe ono mo nya nkwada nanso awo ntoatoa so nti ene wo use sa word be da se de wodi ade wo sa busua ni mu wo dan ni mu ho asem no number mai ye friend Mr Ben oni twum okay nti ye friend Ben no Ben ne kire se asem no ekọ manhia ama manhia edi asem no enti omo de asem na kwa de enti no omo sa de ba ha biem enso na nye dan na asem ne ko manhia o eye se papa yi ekọ kan ase ne obekọ akọ hwehwem na wakọ san kwadu no eno ho asem ne de ko manhia o ti me de to nanim se nya no ne ko ye dua bone de no na koduru ho na o se enti die na ye hia na se ye hia se ye ne omo behia because ye fisem na ye nhwe o se eno de ye ntumi mfre ne ho sa kwan ne so na emom ye betumi aye ne se ye bebo ankola na ba bia sese mra da no ye mfa nto ese se sa na waka de be ma nana no ate na afi no asa de akoho abiem na o se de etumi na meme wo ka se ebeko manhia abiem nyam so se di kan akoho se ne be ye bebo nana no ama o masem die no na o se ye ne de kwa na na me se da bi e ma ne ba ha for advice enti ye be kire wo mo kwan a ye be fa so kwa kuduro ansa na obeye se obechirim ndi ochire mu kakra ba nam se ye beto yensa afro mu nti menchire wodi ni mu eye fasiwa eye enje fasiwa oba de wa ha jataba ewa ha na ensam nso ewo ho se ye kan badi nkia ka kire se Nyankopon ya adoma na garage fue enu asemete se Dr. Kashi dwumadie so mo ka se ne nka mba be cheke staff de amayanza mumusa mike mame ana mo nkotwe Dr. Kashi mra no mechire mu mame garage fo no because enra masote pa vividly mama nchake me dia mehamo mo bebe dia hia mo nchake ka na se ne mame ka na se no mo nchake wo mame enti wo hwe akira de eye open to the general public
yeah ochina yes Otec great news ya bay send ye mutie ya rubber for car owners any ema mo sa great news Ghana National Association of Garages ene ni akabum echina na program na ebaso Otec fia ya ye general evaluation ye check your card hu bibia ama ye nye ohwe free nti echina brana be check bi and traditional Dr. Dawood yeah so we need doctor no yeah a drora ne mane wa ha Shadrack akwa be bro ejo so nana and now we are Shadrack nini nua ba ohene wa ene wa ha oba pa akwa aba me ba sure me jo so o hote say ba sure nyame adom na nso e Nyankopon ya dawroma me nso me ho den ba panyini ma me hyase mfiri so okay kire se wo de ye de wa na ye de asem ye kan se hwi doctor na dwuma wo yo wa Asante mu no ebro adwen ne ntiase so papa no waduro oh sure papa no waduro nyame ehira no wa mana dwen Dawood Herbal Hospital mo de nneoma nso aba nye bete we de menye wa no asem nka Shadrack so mimu akra me da se ye chia Otec FM atiefo nyina na ya mo bi official pa aba Dawood Herbal Hospital afenche ba enye obi aneto no se ade be chekra nyame ni nimu nsem esan se yade obi nimbra yade be bono enti se sabre ye da so tiase na katrema da abodwu mu a de obo no wiase e de aseda ma no ene mpanimfo abrebia wo no makan ye ho akra ye guso bo adwumaden te se de wo kan Dawood Herbal Hospital de bia ye kan se ya na ya ye kan na ye mpese ye be kan but mote na mo kan yeah eno na kire se adanse ye no guso koso sure de tie ne sa yaresemu pa de ye beksere obi a woti e sabri se yade ahodo a wode chin ye de ya de ye mpese ye betene se doctor me call hospital ha me call ha ye mpese ansem no de ye pene se de na hawo bibi say na ha me ye ntu ho anamo good ne nya de woto aduro no so akra ebretie wa bi mu no obitimi ba hospital ho o kan wo bebi sa na nsam no ka sa nyina no wusu oh amanfo bre o akra yeah yade ya o ni pe mo bo wa yare ho edin o o mama bi ananse obi a wutimu se sebi na nka aduane kra nya aduane bia na odi enso yare enti ni party me kwate bia bi mu a akra obi o yare ba bia wotie bia nyame ma na yare sa ami na emumu no onkai se obetu ho ana ma na ntena ho sure because obi nnimu adekye mu asem no cre me se obi ba wotimi o kan nsem nyina na na osu doctor timi twere obi folder so cry obetro so osu no osu na yenya de netu aduro no so a na watwe mienu ye be se ne se 2 weeks time sign bra akra nipa ne ba woni doctor edi nkomo a serious nko a na doctor di ache se da o bai cry nipa ne to stress hey ayaresa o baby sure baby no so ni achichi baby o ye dwe so krapa okay Kane Metro FM abrosan ni mu ho ne ye adwuma dwoda kosi memenda daddy baby a wutie ye firi bia no afena no ahia abusua betena se ye bedidi ye benom but yare ya wo ho a wani nyiburo nya bia no ye ni gidade ma obi a ne ni giburo nya ho enso akra me ka kire wo se ko obi tie sabri ne yade ye ntianka buro nya ma bio se nipa na wo tie Otec FM no Dawood Herbal Hospital say to Anamombra. Good. Me mana 80 ye papa nom a o mfie na kwa anim kakra obi wo a baabi a wadru na kra wo nuru baabi esese yade tete no. Enso esan say yade anim akwada ni panin ti no. Panyini bi tie sabre sabi baabi obekọ bia na okura plastica ogunsuo fam. Ya sene katita. Wako hospitals bebre na bema bia ya sha no raba da bia no nana sa woni ni di nkomo no ka kire eyawo famu a areho wani gani ni epostu letter sisem nana areho ba ni nyine mu no Dawood Herbal Hospital say nkechi okay ya sha raba enfie mienu enfie num onse katita no ya sha wa ni yasan akwhye emfa woni enfie dodo o de bra hospital good oba ye nya surgery ye Michelle Raba but nubna na nyame de ya che ye no
the order boy ade che say yenni emfa yenni duana ba mfa haban ne nsa yade no eno na kra ye de be saw yade powerful ye de aduro ni ma na wo shase ye no mu a ebi wo ho a nani beti anadwo obekọ akoda na okoda na ne katita ne hye no nani beti akra na ade na yi naturally otumi dwonso fam papa ba ko frɛ Dr. Ramba say ahomachi be 3 am to me say every time or day frɛ doctor o say doctor mani ti ade na yi o nti emfa how we amre me doctor bi say ejampa jo utimi ejonso wọ́n sẹ́ makoye BCC akra ba wọ́n sẹ́ asẹ́rẹ́ ẹ̀yàn mi dẹ̀ hallelujah ẹ̀nẹ́ papa ní ìtwẹ́m bi a ọba abẹ́kyẹ́ ayé wàtí àṣẹ ẹ̀nà kyerẹ́ ebibiduro sẹ́ni yẹ de yẹ adwuma akra nyame bọ́ ebibifoɔ no mẹ́ka ne sẹ́ ewiase nyina ọ̀yẹ́ ne sẹ́ anka yẹ ni wiase so ẹ̀san nneɛma ọ̀de kan yẹ ho ayaresɛm rẹ ebibiduro yẹ adwuma o powerful but unni adeɛ na ɛna ebi a ọbɛtena baabi akeka ho nsɛm bɛrima bi a wò prostrate hawa ba ho daddy baby a wutie ye free bia no faka abreju so krapa Metro FM okay na wo ba nyame nam ayaresa ye de maso ebe ma on sa aka wo de akra ye number na ye mfa ma obi a wutie okay Dr. Dawood number is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 obi o ha Johnson no na otisa Johnson de no enso ko gina say be na aba no areho nana my guy me kan say be 38 years onyini emfi aduasa wo twede nana say wo nuru baby yes wo duru kra na ya send rubber because I know ntimi nyonso ena na ya se o kan nsem say ya o kasa na nisu oba ya de ne tu aduro so nana ono aba say Dr. Ziare mejunso feel me prum what ya say odunso prum wonu atumi pronadie ni wo be prum yes Dawood Eba Hospital sure eduro wo ho akra ebibiduro ye adwuma enti ebia na wo de no Johnson wo chema ansa na kakraba ena Johnson no se nya beta wo Johnson twa animu a adwen ni nya sense wo se Johnson de okoyigu a ese the moment a wo be gina na ade mu bie blood ade mu bie never o prostrate nim but obi wo ho a yade na ba prostrate nim ama ote se obe Johnson so na se be ye na kakra kura egu fom eno na se yamfa anko hospital ntema na echirinsem ye bibre but Dawood Eba Hospital situ anamo bra obi nso de na blood and mu abie ni Johnson twa no emu abie to the extent so kan say Johnson de na eba na ne ho nyina sei ono ankoyi ne be ma no na no eba ono a areho de ye de ba ho no nyame nam ye so ama ye treat adanse ye eba no age said the want ye enti ba bia wuti Otec FM bia no to ho anamo bra na wo ba nyame na me yeso adansede beba e ma na etie ye no ye nua no ma enije ba ko oba ko aware ase a de adofo nyina hwe anim ya wo no cre aya na ye nso ye re fi se be ma na nyim oba o ana me ma bibre duru ba bi na oba ne ne ware na wo ne ma ne ye de pressure me ma no enso akura me ka no wafidie kese yesu a kire se be ma bia nkire se wotimi ne oba ahia mu dodo na kire se obetima anyensan no oh okay ejina wo nkwamo na ho odin ne dodo so okay enkwamo bi a sese be ma bia naturally the minimum de esu akra no wanya sen kra na enye 15 million okay enso obetimi ba Dawood Eba Hospital obey labs ahwawie no na 2000 kra ne nkwamo ani nru o kan o say Dr. Bisa no me ire mitumi re ya adwuma na kama send na otie no alcohol hospital ya catch us o low sperm count brother Dawood Eba Hospital good oba ye be boost na ma good obi nso de no dodo ni duru ebro enso ani ahoden yes o de 12 die na see a microscope no utim say kakra bi na vibrate enti won so na wo ho be de ama na ye nua no ma no e ma ne bebre na o ha infection ama wo ho ayeden wo de brother Dawood Eba Hospital awo ho ayeden ama wo ne be ma ware mfie bebre oba e ma no ne hu ya ye se doctor pa ho
apa ho ebepa ho ama so me ne bepa ho yeah akra me pese ohene wa aka bibi kakra na me fa number ne ma yetiefo okay 0244 88 64 37 0244 88 64 37 nana ye bedi bronya enem yare na ebu pa nyasem ketwa na wo kayo gonorrhea na asefo no obi a wotie ya wanya sa yade bi obi wa wo pane ne be 5 times enko obada wo de ba hospital ya wo ho aduru special de ya so benu akomo jenu emu ani nyina bewu powerful enti da wo ointment ne capsules no mema ohene wa ato ohene wa nana so bi mu me da se na enromienu a da wo de ba hospital ye de abadwa so no magic no Dawood 360 capsules na fe Dawood ointment na medin kan ka bibi kakra fa ointment na we anam the capsules ne kakra so na fe ya to so me pa cho ointment no obu wo ho a na ne honam eye ne ja na ne yaw no ejinejina ni biaye bebre bo ho ne konse no wontimi ntwa ne kon sabi ofre no ana se pese okasa ne ho a ti se body ni nyina ma 360 sa na bia watimi ahwe wanim ni wadi nkomo me pa che wonya Dawood ointment ni bia na odi atwitwe ne kon ni nyina me pa che ne ho ebeto obi kura tumi ka se madame kon so enu kura de minti bi kura o kon de wontimi na kon so eti me pa che se o kon na ya wo ya utwa okon a wuntimi obu onso ane de no eye ne nsa enhunu ina so ne mu no eye ne ja ba se wo mpagya kra no a ontimi mpagya me pa cho Dawood ointment no wudi betwitwi se wonya nua bi wo kanchema bi ana wo kuna na ofase bi no wagitwu a me ana me pe ho no no me kra se de woni bi twie no wo fra me a me ba betwi no ananzo na shanguzuzu ka ma shanguzuzu ha ne ho o de we de mi a metwi wo de ba ne sa wo koto Dawood ointment ya kire se ni nkuwe eno na mdesra wo frankly ene osoro eni asase eni di me dance ye Dawood ointment eno na me desra that's good mensra mi nku bio Dawood ointment na mdesra o hwa me kale oh sure to so come pa what you say eti na naija to me say wo ta o de ba betwitwi wi di mechu fine mechu as I asked papa and it be pa cho de ono so ne nan ne ya de ne nan emujwe no bo ho asiatica ya de no ani din ya de ne so no ya de ne ya de bone no obo a ne to asentini no etwe no aba ne nan kokom ne nan poso ne menu kwani ana ya pa me pa cho wonya Dawood ointment ni bia na me pa cho o de astrastra na fe won so watimi adakama ti say festive season no Christmas no amanfo sales enti se honam yo ya na wodi dwa na Christmas yi wantimi anye sales a na sabi afi na ekwa wiye no na se wanhye dan hu no so because Christmas ya amanfo di dwa pa ti bia na wo yeso to anase obi wo ye wada amanfo de omejuma bebre no amanfo sidan odi na ejuma beba ejuma no bebre no anase enema no bebre no ano ukoba na se nipadua no eye wo ja sabi customers ne ba bebre ko na wonya kwan na ade attend to wo mo wanhwa na nyame anya madoma na obi ba bawia but odi ointment ni bi twitwi na nipadua ne timi CPC taso ano a ene nipa bebre ko na e wo shop wo betimi ahwe mo nyina na bibia timi ai kama eni tie Dawood ointment so de na wudwade wie na wode bia srasra se ne ye papa so obagidi atwi do fra no a owi de number no tudwa this all the number no tudwa me ba be twu we ba o we be mo metwu ama nyina betwu metwu am ka mema no na o da bi metwu me peso obi a ho ye den afi no pa oba ma ye no so de twetwe ma o da bi metwu emre wano enkokora no emaba wano metwu we ka nyamte because there be me Dawood ointment me di metwu na na se okọ hospital na ye wo fane a be matimi wo what me wo na wonim ye frankofu bi gada koroji foyi womo anya metwu timi nyanya me Dawood ointment no na de oba bi yo ya abrewa akokora aketesia ababawa abrante efremi meduba betwu metwu me ba cho na Dawood 360 capsules no powerful and also eye sisie mu atwuma so obekoto
obesode obenantia eya usisi no eni ti obi wa cross ne be ma wontimi nya adwuma sabi ukoto aphrodisia na onomo a eni ni ntimi solve problem no ne mo okro na ewo usisi ni mo no o memre 360 capsules no anapam yesa bra wadidi awie na enwumre so dwade wie na odidi wie amana miensa eno ano no oyo ba na wo kan se yie no se ne wa kan no no wa ma me hokra agumi a wo se ho ayemi okay se me no miensa no pa bro didi awie na ma no miensa nwumre eno ano no because the moment I was sitting the kure wo mu ana yade wo mu no capsules no ekio na nipadua na sisi no betimi aye adwuma wo se aphrodisia na de yenka se nye ne mom no yade no me breta aka se bi o se wo kokoo na akate ana se jensuruku asei kokoo no na se bi wampe nnura beku saa mo na sa na ode fertilizer bi a wo se kokoo ne so angu so na de fertilizer ne kogu so se bi asa why cost 360 wa nye kra nkeye I love that quote se kokoo na bi akate atiesi so na wo sore wa mpa akate na no aduro na odi nka akopɛ fertilizer se me de kogu ama kokoo na so a why adwuma hunu ntimi sokra de ne besi why adwuma hunu sana ni padua ne tie se yade wo mu adwuma de bia pese odi bia wontimi mfen okay and into 360 capsules no and afi Dawood ointment and a Christmas ye didi na mefa hin na manya bi me pacho ba bia o manga na mu ba bia say pharmacy and say herbal shops and say call over the counter medicine sellers no me pacho ba bia wo benya bia to very good mo no de hia ne say wo yakwada wo nya mfinhye no dum yensa me pacho nka ho and afi oba wa fafuro ene oba wo makwada no fo okay so onka ho Shadrack bo number no ma me bio akra number sene ye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Telecell near 0201 68 17 Dawood Herbal Hospital Pia Osi Duama Yaresa Pia Yango po inshamon so yadamu asi bro ami arafo ene Shadrack aka Shankus me friend Shark ene onini nua ba kuma ohene wa ene wiei omufri Dawood Herbal Hospital abesom no de aka eye wanamontio de aka ene se obepe enuro no bi ana wo yade a eha wo no obeba Dawood Herbal Hospital na wabenya wahoto ene se cheduma se rural bank plc for mo an yedi mo di bronya kire se mo na munim sika sem ho ntotoye ene se wo pesika kra bia wo do ho bebo no before during and after the Christmas se be yo be ma 2026 agina yie di ama wo a eye se cheduma se rural bank plc ye kan account bi a peso bia ye bie susu ye bie savings ordinary account corporate account fixed deposit money transfers ahodo ene ye kan wuni edi dwan so abosia bia wo hia bia no ye be ma bi ma aboa wo se wo ya aban adwuma ye ni wo ya ankran adwuma ye ni bra ya kache ne mo awo se cheduma se ye wodwem ho adwura ye ben GPRT for dan no kwa abri Kenya ase ye wa abrosan ase ho anwunaga ye wo je ne dwem abo ye wo post office no wachi tafo ye bankruptcy 600 no adum ye wo boss FM akiri ho mozombu ye wo second station ye wanyina su chechere ne adidwan ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 sani ayo no papa ya ofre no no ni din de say Same ne Mr. Ben yeah enti Ben okay ono te he krofrom eja kwa me asem yi eye abusuasem sabe abusuasem ye mfiti prekopa ntu jangum na emum de ye hwo ene se ye pe ano pomesibre nye ye ni de di kan ye abusuasem wa ba ye nim na anu ikura de latest last one eye se hwifu anu anu mo maame ne on papa ewu agya won kokoo ya entokwa tisi mu gedi ahaya ne betwae so make us na ko chinchinia enti mesre wani die
seto nsafre owura ben yesi owukro from ha onomo ena omase papa side enie enti frɛ no mame sɛ nyankopɔn yɛ adoma yɛkan ene eyifiada nyankopɔn yɛ adoma ebnada nana Krobea asrɛ won ye ne die ne abusua no mehia won ha frɛ won mame yo nana me da se opanyini agya ben ochia mi anim na asema da be otaka ne se nana we de osoma ani die mu ne ambrasie mu se de nana Krobea se no se nyame ya adoma eda benada yesra we hia wo fidie mu ha na yenhwe ba bia esusu ande bode ho ebefa okay mate wo wato nkrai na ne we de sima krope oba de onso fa sima wine eja kwa me de no obebo dawuro wa bo dawuro onso fa sima wine wate akra ho behia se opani na obeba sure efise abusu edua we yentwa ntwene shiremu mame na ya na enipa bebre susu se asante ye ni agade enti ye mfa ye manya hwe enye nokore efise ye ma nokora ni ena ma ye bedin echene on se oba nto bedin be ma ne to bedin nti mpanimfo edin a omo bobo nyina no eno na be ma omo efie ho no omo din asenhye se enye wonom a nkedi na se behye enti ye ni agade ye die na de nanso ye ma no so ho hia ye enti eni se de edu no ye pamo ema no ko ye manso enti awo se oba ne nyina ye tena se na ye de to baabi a eda efri se papa yimpo ewa asamado na wo hunu se sei ena ekoso ewo ne nchi a enye ne de enti opani a wote adwamu a wodi ade esisi a no ye hiaw na nyamboa ebnada no bra ne ye hwani emfa nto baabi a eda efri se ye ne saa no de a na ekoye manso a enye papa na nka wo mani ekura na wo akura na wasi dan ne bie ena wo fa bi a na wo na bi ma o mo baabi atena na nka aye de enti owura ebi so na de omo ka na ntisa bra na ye nyina ye ntena se ne ye hwe baabi ade ne da ne emfa nto akura medase menso medase adofo ne ade hye oba ade achia menso ne atene nka ne timpanyimfo muni aba mo baaye mon kama koma ntomo yam kire se yenim ha asemo a eye abusua asem ye mfiti preko pem feja ntum munya botre de bekoso why yeda mo asie pro na digital heba for nyankopon hira mo na onye mo kese na grow fine heba tonic no eno eye duru a digital heba for na dia ba se unya bi na so no mo a umugya aso ate no ebeyi ni nyina afri ho wonsabuo mu a oba enye no ebefri ho dura na dua wuntumi nya tititi che wonsa ne wonan no ni nyina befri ho grow fine duru wo yare na no numbia e ma ho ye den baby etonu bi akwa abenya bi fre Dr. Grofine ewo 0244596532 and a simple plus ne phone accessories a wadwode aba no eno na say e boso nesi so enti se wutie mi a phone accessories die papa no ene de simple plus akofa aba o pe charges say ye iPhone de eye Android ana eye Samsung de charger bia wuhia bia no simple plus be ma obi o pe power bank batteries hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ne headset o pe covers iPod protectors phone accessory bia I mean it oba simple plus ye de no na ye brand ni din no simple plus phone accessories eno ne papa bra ye nchen kumasi ade hyeman ye ne Dr. Caesar so ye ne de animhwe wusane ade hyeman ho na wo fate say wo kokeje tia tokrom ho ba bia nkan na toilet